Abusua anwonani baa bi abɛpue mu wɔ ha sei a ɔrekyerɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ a sɛ woyɛ ɔbaa na aware anwonani barima a na sɛ owuo bɛfa no de ne nsa to ne so na sɛ ɔfiri wo nkyɛn a, amammerɛ a yɛbɛyɛ de ama wo okunani baa no a waka akyire no, mom yɛnkɔ nkɔtie. Na sɛ daakye bi wokɔware anwonani anaasɛ wo ne anwonani bi te na sɛ ɔfiri mu a, na abusuafoɔ ba sɛ wɔbɛyɛ amammerɛ wei a, woanka sɛ abusuafoɔ yɛ dɛn? Ɛta, ɛtan wo, wɔreteetee wo. Nti ka me ho na yɛnkɔ nkɔtie, na yɛmfa nto yɛn kotokuo mu, na daakye ebi to yɛn a, Yɛamblemu obiaa. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie mmra. Na pɔm te sɛn? Woyɛ sɔfo maame anaa? Saa. Yoo. Awia yɛ deɛ wɔ ha wo na wato ayɛ kwan so. Ɛkwan so deɛ menkura de bɔne. 28 July yi mu na 4 years a me kunu. Iya kasa kɛse kakra wada mu. Why? 28 July yi na me kunu firi mu. Na mewɔ nkyerɛmu kakra ansa na abɛsi sɛdeɛ ɛyɛeɛ a me nso mede m'asɛm abɛduru ha yi. Yɛdeɛ yɛtie o. Nti me kunu, me ne me kunu na ɛwɔ hɔ, ɛna yareɛ bɔɔ no na ɔfiri mu. Nti ɔfiri mu no, abusua no baeɛ. Me ne maame nua ni, ɛna ne wɔfafoɔ mmienu ɛka ne ho. Wo kunu no yɛ dɛn na ɔfiri mu? Ne ne tena di sɛn? Nkwadaa sɛn na ɔne ne woeɛ? Me ne ne tena almost 16 years. Yɛwo nkwadaa four. Ɔfiri mu deɛ na menyim, nti ɔno bɛka ho ma ne bɛyɛɛ four. Ne ti o. Aha. Nti ɛna maame yi ne ne brafoɔ tu ɛbaeɛ sɛ bɛrima no awu a biribiara yɛ wɔn dea. Bɛrima no baako sɛ new king, new law. Enti bɛrima no baako sɛ sɛ new king, new law. New king, new law. New king, new law. Enti sesa wo nneɛma. Okay. Ɛne wo mma na firi fie ha. Te sɛ bɛrima no awu, biribiara yɛ yɛ dea. Yɛn ne yɛde hyeɛ no no. Nokorɛ maame, mehwɛ me yafunu abosome nson ɛne nkwadaa mmiɛnsa na mobɛpamo me ato abɔnten a sika nka ho hwee nka ho deɛ, na ano ɔden. Agyae ma yamuhyehyeɛ. Maame yi kɔ na ɔba, owura fie hɔ a na makoma. Owura fie hɔ a na makoma. Adɛn na owura fie hɔ a na wakoma yɛ ɔya? Because menim sɛ ɔbɛyi me nneɛma ato agu na me yam hyehye me. Ma ma maame koro a wokan wɔn na ɛkaa new king new new law no. Ne bra ne baako na ɛkaa new king new law. Na adɛn na na ehu maame a na ayɛ ma hyɛ wɔ. Afei deɛ sɛ ɔka ho na wɔn baeɛ na wɔn bɛdii me saa adwuma wɔn bɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ me nti na egyae ma yamuhyehyeɛ ɛne hu nti na asɛm medwene ho a mente aseɛ wɔn hyɛɛ me naawɔtwe mmienu sɛ wɔn ba bɛyi me afi fie hɔ no ɛna mede asɛ mede mirika kɔɔ kɔnɔngo kɔɔtoɔ ɛna mekɔ bisaa register ne sɛ mepa akyɛw Sɛ wo ne wo kunu te na mobɔ bra na sɛ bɛrima no firi mu a, sei na yɛyɛ no anaa? Ɛna ɔse daabi. Ɛna obisa tribe a meyɛ na obisa bɛrima no na mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Na woyɛ tribe bɛn? Mepaakyɛw meyɛ Akuapem. Ɛna bɛrima no nso yɛ tribe bɛn? Mepaakyɛw ɔyɛ Anwenani. Bɛrima no yɛ Anwenani. Nti Anwena kasa wote? Mente baako koraa. Wo ne bɛrima no tena nyinaa wonte Anwena no? Mepaakyɛw daabi. Va ne va midwo ne adeɛ. Mɛlɔw ne adeɛ nyinaa wonte? Va ne va midwo ne deɛ ɛne deɛ mete. Va na sɛ kyɛ sɛ. Ɔsɛ bra. Ɛna va me dwo ne yɛ dɛn? Bra meɛnkɔ. Bra meɛnkɔ. Ɛsɛ me kora meyɛ anwerɛni o. Mɛgye baabi a ɛna mɛlɛw nso yɛ dɛn? Mɛlɛw na ɛno deɛ me. Wonni mɛlɛw. Ei me dɔfo. Mente hwee bio. Evangelist. Yes. Mɛlɛw. Mɛdɔw. Mɛdɔw. Na wote anwona? O na sɛ ɔhwɛ symptoms na mɛlɔw mɛdɔw. Ah, okay. Mente ba symptom deɛ wo a wosi ɛma de kuro ti asɛm no. Yeah. Mo okay. Eh, yɛnkɔe. Aha. Enti ɛhɔ no na ɛyɛ me ayamhyehyeɛ na lɔya no ɛyɛ register no ɛsɛve wɔn lɛtɛ sɛ wɔn mmra na obi ɛde hyia firi mu a Yɛnyɛ no yɛnyɛ kunani ne saa. Na kyerɛ sɛ wofiri fie na w'adwene nyinaa ne sɛ wode abusua no rekɔ court anaa wokɔe sɛ wokɔyɛ nhwehwɛmu kɔgye nkyerɛmu? Mepakyɛw mekɔe sɛ mekɔyɛ nhwehwɛmu akɔgye nkyerɛmu. Nna ɛyɛɛ dɛn na afei yɛsamaa wɔn Ɛna nkrataa? register no sɛ ɛnyɛ saa na yɛyɛ no nti yɛnsamaa wɔn na wɔmmra na court no nkyerɛ mu nkyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ saa na yɛyɛ no. Obi ne ne kunu bɔ bra na barima no wu a yɛmpamo wɔn. Okay. Ɔbaa no ne ne mma mfiri fie. Yo. Nti ɛhɔ no na wɔn baeɛ na yɛkyerɛ mu kyerɛɛ wɔn ɛna wɔn tee wɔn ho ase. Nti ɛhɔ no na afei wɔn mba fie hɔ biem. Wɔn kyerɛ mu sɛn? Wɔn kyerɛ mu sɛ baabi a barima no teɛ na owuiɛ ne ne yere no teɛ na wɔn owuiɛ no, ɛyɛ barima no fie, ɛnni abusua deɛ mu. Nti ɛnni kwan sɛ. Wɔbɛpamo yɛ firi fie hɔ. Okay. Aha. Ɛna ɛhɔ no, abusua no sɛ mede wɔn akɔ court. Nti no, wɔn ne me nni asɛm biara biom. Sɛ wɔn bɛhwɛ nkwadaa no anaasɛ wɔn bɛyɛ biribi. Ɛhɔ at that time na maame maame wei maame maame yi ɛde me aba abɛhyɛ kuna mu. Maame bɛn? Maasi, ɛyɛ me kunu maame nua. Wɔn ni din? Marcos. Ah. Marcos. Ah. At that time na Marcos ɛde me aba abɛhyɛ kuna mu. Ada a me kunu tɔɔ fam a mefi Agogo hospital baa fie sɛ meba abɛ mebɛpɛ nsuo bi adware na ɛyɛ deɛ nnipa bɛba fie no, mewura ɛɛ dwareɛ sɛ mede nsuo kɔsi hɔ adware pɛ na maame yi toa me adwareɛ hɔ. Ɛna maame no toa wo adwaeɛ hɔ? Mepakyɛw, yiw. Wo wo sɛ adwaeɛ no wammɔ ago wamfrɛ wo sɛ bi a ɛɛ Yampɔnsa wɔ hɔ Mama, ɛna mepakyɛw, owura adwaeɛ hɔ. mepakyɛw, mekɔ na pota sɛ na de dware me. Hey! Yɛwura dan mu, ɛkɔɔ dan mu, ɛna obisaa me sɛ menni ntoma dada wɔ hɔ, ɛna mese mewɔ bi wɔ hɔ, ɛna ɔse menyi mmra, ɛna meyiiɛ, ɛna ɔtee ano no, ɛna ɔde bɔɔ me sisi, ɛna ɔtee bi, ɛna ɔde maa me sɛ memfa mmɔ tam. Wɔt dabi to bo, ɛ ntoma no, wɔbaa mu no, ɛna ɔsuan ano kakra, Ano no, ae. ɛna ɔyɛɛ dɛn? Ɔde bɔɔ me sisi. Ɔde bɔɔ wo sisi? Ae, ɛna ɔtee ntoma no bi de moo me tam faa mu. Ɛfaa he mu? Ɛfaa ntoma no a ɔde bɔɔ me sisi te sɛ, ɛda me sisi te sɛ ahweneɛ no. Aha, ɛna ɔde moo me tam no, ɛfaa mu. Wɔde faa he na ɛkɔpie he na ɛdanee tam? Ɔde faa m'akyi sei, ɔde faa m'anim sɛ na ɔbu ka de hyɛɛ m'akyi sɛ. De faa wo Me ne ne nyinaa kɔ koraa saa? ne yɛmoo saa, aha, ɛne yɛmoo saa tam no. Na wɔɔyɛ wo saa no nyinaa wobisaa sɛ ebia, Marcos, adɛn, Sɛ wei te ɔmo, aseɛ kyerɛ sɛn? aha, ɔkyerɛɛ, ɔka maa metee sɛ, wɔse ɛsɛ sɛ yɛmo me tam. Nti ɔbɛmo me tam. Saa berɛ a wo kunu wuiɛ na wo maame, wo abusuafoɔ wɔ he? Na me me maame na ɔwɔ Nyabuo. Nti ɛhɔ no, ɔno mmerɛ a wei no bɛ sista Kos bɛgu ɛbɔ mɔɔ me tam no wie, dware ɔdware me wie kɔmɔɔ me tam wieeɛ no, ɛna me maame mo nso yɛɛ dɛ ɛfii fie ɛna ɔmo baa baabi a yɛteɛ no. Nti ɛno yɛ amammerɛ bɛn? Ɛ ɛyɛ ɔno nso ɔmo de me rehyɛ kuna mu. Nti Ɛhefoɔ amammerɛ no no? Ayigbefoɔ deɛ. Nti ɛhɔ no na ɔkyerɛɛ me sɛ, sɛ mekɔdware a, Meyi tam no to hɔ a, mendwale ngu tam no so, na medwale wie a na masi akyire na mede amo. Ɛbɔ nnɔnsia a, meyi tuntum no, nnɔnnan a, meyi tuntum no mfiri me ho, na medidi nso a, mefa bidie nto m'aduane mu. Wɔkyerɛkyerɛ me ayi kwan. Abusuafo, wei yɛ anwona amammerɛ yɛ a ɛyɛ Yaa Mpɔnsa na ɛka. Wada wo ma woyɛ anwonani a meɛhunu sɛ bi a wonim a, bra Facebook Nhyira 104.5. Sɛ bi a woyɛ a woware anwonani na wo kunu firi mu a, ɛɛ w'ase ba na wabɛmo wo tam na afei wɔse wo tam no koraa na ɛyɛ ayi no wodware ayi gu fam na wadware so wia no wasi wodidi akɔpɛ bidie sɛ atie ni fa bɛto w'aduane mu na di ɛnom ne adeɛ a wadaroma sɛ wonim mu a bɛkyerɛ yɛ mu na me ara mentee bi ho mpanyin nsɛm sɛ dwa yɛakɔ so ɛ. Enti ɛno ɛno akyi no ɛna meka maame no ɛyɛɛ sɛ mede wɔn kɔɔ kɔɔto wieeɛ no wɔbɛyɛ me saa na ɛhyɛ me a mede mede wɔn kɔɔ kɔɔto wieeɛ no. Saa time no deɛ na tam no deɛ na atwam. Ɛhɛn na ɛɛ na atwam. Nti tam no yɛde mo wo no ɛdi sɛn na woyɛ no sɛdeɛ ɔkyerɛ wo no ara. Meyɛ no saa afe. Afe no. Mekɔ wo wieɛ nyinaa na meda so mo tam no. Eti wonyim ne nyinaa na wɔn tam no ɛka ɔba no ho. Mepakyɛw ae. Na obi a wafu aba saa no woyɛ dɛn na wohunu w'asene mu? Ɛyɛ amammerɛ nti ɛsɛ sɛ meyɛ. Na ade ahwehwɛ na esi hɔ anaa wana na woyɛ? Megyina hɔ a na mede amo ne saa. Ei. Okay. Toa so. Eti ɛkɔyɛ kɔɔto nsɛnsɛm saa no ɛna wɔn sɛ wɔn nhwɛ nkwadaa no. Na deɛ metee ne sɛ akyire na metee sɛ maasese ɛɛ maakoosi sɛ ɔno na edi me kunu adeɛ. Ɔno na ebedi adeɛ. Adɛn ntia? Ɛne ɛyɛ ɔmo ɔmo ayi no. Ɛno nso yɛ amammerɛ. Menim ɔmo asɛm deɛ. Na wo wokɔware anwonani, wobisa n'akyi, wonhwehwɛ amammerɛ ne amanneɛ, mete wei na sɛ ebi a manya obi na ɔsɛ ofiri frafrawa mu na ɔbɛyɛ m'ayeforo a, adɛn na memmisa? Mɛbisa amammerɛ nti sɛ sɛ me ne wo te hɔ no, sɛ wowu a yɛbɛyɛ me dɛn? Wowu a yɛbɛma me kaa anaa? Mmaa deɛ monim dada, yɛhia dan ne kaa no. Me kunu, ɔnim hwee. Wɔnim hwee na Ɔnyɛ ahonani papa. Ɛna me nso na menim ho hwee na agya yɛde sisi hɔ nom na wei bɛto yɛ kwaa mu. Okay. Nti ɛno ne nyinaa mu akyi na yɛtwetwe wieeɛ no ɛno nti nkɔda ɛna ɛkɔkɔ sii sɛ mehwɛ anim a lɔla yi mmerɛ a mede wɔn kɔɔ kɔɔto no kɔɔto no kaa sɛ sɛ nipa no awu na sɛ ɔdi will a yɛnyɛ early ɛfa mɛkyɛ n'agyapadeɛ. Ɛnyɛ dɛ. Early. Early. Spelling na me. Ebi sɛ mimi ni ma de kɔ ɛle. Ayi ɔse aban no ɛnyɛ ɛle ma no. Ɛle. Ɛle a yɛde kyɛ bɛrima no agyapadeɛ. Na mi kyɛ sɛ nka spɛle na mi yɛ. Wo deɛ fa w'ani bu ebi a wo spɛle a menya idea no. Ɛle no wo de w'ani bu a. Mi ntumi nka ne full meaning no. But spɛle kɛkɛ sɛ. L A. L A. L A. L A. Na wayɛ no L A. Abusuafoɔ L A o. Saa. Yo yɛn kɔ yɛ. Ɛna na yɛmfa mɛkyɛ n'agyapadeɛ no. Okay. Nti me ne m'ase no mu hyiae ne yɛkaeɛ. Ɛna m'ase yɛɛ sɛ ɔbɛyɛ agyapadeɛ no, ɔbɛyɛ L A na mɛka. Nokorɛ, mehwɛ m'ase anim ara wanyɛ da. Nti emu ara na me na mente me ho ase ɛna me kɔɔ legal aid foɔ no hɔ na mekɔ bisa wɔn sɛ wɔbɛnya lɔya ama me anka ɔbɛyɛ saa Ellen ama me ɛna ɔse ɛsɛ ne wɔmi sɛ wobɛtwe ma nsomboa mebɔ ɛnyɛ ne saa na sɛ mepɛ baabi a na ɔde nam nti woanya abusuani biara mama mama mepaakyɛ obiara mama ma kɔ so mpene da Sɛ abusuafoɔ ntena ase na yɛnka a, wo deɛ meka ba. Ɛna bɔkɔɔ yɛkɔ mekɔɔ ɔkyerɛ me sɛ lɔya no wɔ Adum High Court nti menkɔ hɔ. Ɛna mekɔkɔ huu saa lɔya no. Nti mekɔ huu lɔya no ɛna ɔfrɛ asɛm no. Okay. Nti yɛde asɛm no hyehyɛɛ so ne kɔwie sɛ ɔmo faa me kunu kae sukuu. Me nsew no mu no, ne cars tu. Kia bongo baako ɛna Opɛ Astra baako. Wonim kaa mu? Ɛna ɔmo faeɛ. Okay. Nokorɛ, na Kia bongo no, me sika ɛwɔ mu koraa dɔɔso kyɛn me kunu ne deɛ. Mm. Na wo sika sɛn na ɛwɔ mu? Me sika yɛ 150 ɛna na ɛwɔ mu, 150 million ɛna na ɛwɔ saa Kia bongo no sika no mu. Ɛdeɛn na ɛma wo sika 150 kɔdii mu? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ saa kaa no de ayɛ adwuma but ne sika no ɛnso. Ɔde ne sika akɔfa cement, ɔnnya. Mma me ma no nkɔgyina me yɔnko so nkɔbisa no, mewɔ a memfa mma no. Na saa bɛn adwuma bɛn na na woyɛ a nti wotumi nya Mepaakyɛw na metontɔn ɛm metɔn meyɛ eh, bodwa bodwa kakra kakra wɔ fie. At that time na edwa no yɛ nti na maboaboa me sika no ara na na egu bank. Nti ɔyɛɛ saa no na medii n'akyi kɔeɛ na Na wokɔyii mekɔyii 150. sika no na mede maa no. Woyɛ Na ɔbaa ɔde pa. bi sɔɔ so na ɔkɔtɔɔ ne kaa. Okay. Na gya yɛde tete hɔ no ma deɛ ɛbɛbɔɔ mu ni. Enti nokorɛ na ɛyɛ me ya sɛ wɔtumi faa saa kaa no sɛ ne nyinaa yɛ wɔn dea. Enti me ne lɔya no kɔkaeɛ na lɔya no yɛɛ sɛ wɔmfa cars no mmra. Ɛna wɔde baeɛ. Ɛno koraa me ara mpo na mesan kɔkɔ faeɛ wɔ Pɛtrɛnsa. Wonim driving? Mede fitafoɔ na ɛkɔɔ ho ɛna wɔkɔfaeɛ. Ɛde kaa no asɛe? Na asɛesɛe. Asɛesɛe. Ɔmo bɛfa na kaa no asɛe. Na ɔmo bɛfa na ɛnyɛɛ hwee. Mekɔfa no na asɛe. Na mede fitafoɔ kɔɔ ho na ɔmo kɔ fa kaa no baa fie. Okay. Nti ɛno akyi no ɛna me ba second born no ɔbɛyaree. Mekodii bosome baako ɛne naawɔtwe mmienu ɛwɔ Agogo. Mefrɛ m'ase, mefrɛ m'ase a na waka kyerɛ me sɛ mene wo nkasa. Nti ɛmfrɛ me. Nana wofrɛ no ayɛ dɛn? Mebɔ no amanneɛ sɛ ne ne nana no baako yare. Ɔse me ne wo Obi a nkasa. watwe abusua no de wɔn akɔgyina kɔɔto ne adeɛ no ɛna. Mama sɛ ɔmo maa me kwan a nka ɛmma saa. Sɛ ɔmo ammɛhunahuna me ammɛpamo me a anka menka sɛ mede obi ɛɛkɔ kɔɔto. Ɔɔ maame yi bɔ a wɔbɔ ne bo bɔ a wɔbɔ ne bo. Wo deɛ toa w'asɛm no so. Enti no me mede wɔ me. Werɛ fi. Me meyɛɛ ne saa no, mebɔɔ maame no amaneɛ no. Wose wokɔɔ ahe Agogo? Agogo kɔdii bosome baako naawɔtwe mmienu wɔ hospital. Na wofrɛɛ w'ase? Mefrɛ ma dabi nyɛ ma ma me kunu maame ankasa ɛna mebɔ ma mebɔ na mebɔ no amaneɛ sɛ ne nana no baako yare o. Ɔse ma ɔne me nkasa. Ɛna agya me kaa tee phone no. Nti ɛyɛ saa na me frɛ me lawyer na me kɔ nyaa no wɔ adum no. Wo lawyer no na na ɔde na wɔ abusua panyini ho. Sɛ me ne obi a ɔka ma asɛm ama me. Abusua. Ma me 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 m'abusua mu no me bra me papa awu. Me maame awu nti akɔyɛ anuafoɔ me papa akyi deɛ ɔmo nyinaa awu nti akɔyɛ anuafoɔ anuafoɔ nko nti panin na ɔwɔ mu no ɔno na ɔgyina ɔno nso ɔmpɛ ne ho asɛm. Na wonyɛ sure sɛ wowɔ mansotwefo? Mepa kyɛw daabi. Ebi a wopɛ manso. Menim da. Menyɛ bi koraa da. Wonnim sɛ woyɛ mansotwefo? Menyɛ bi koraa da. Enti me mefrɛ lɔya no abɔ no amanneɛ. Mefrɛ lɔya na lɔya no se membɔ. m'ase lɔya amaneɛ. Mefrɛ m'ase lɔya no nso a na waka kyerɛ me sɛ wɔmmɛfaa me lɔya na maka ate fon no. Sɛsɛi de deɛ paa na asi sɛ yɛka sɛ sɛ sane mu firi tire bɛtire a sɛ nipa mmienu kokora ne te wo nkyɛn ha nti nka mmoa ne mmienia no na ɛmɛsi pɔ na afei yɛntie wɔn nso deɛ wɔn na yɛhwɛ. Nti m'asɛm no nyinaa ne sɛ Ellen a m'ase nkɔyɛ ne yɛmfa nkyɛ me kunu agyapadeɛ no ɔyɛɛyɛ no bisa lɔya no na ɔkyerɛ me sɛ menkɔ m'ase ne lɔya no hɔ nkɔgye nti mekɔ kɔgyee wɔ m'ase lɔya no hɔ mebaeɛ no Na W'ase bi yɛ lɔya. M'ase ne lɔya a ɔno mfaa no kasa maa no. Ah nti dɛ sesei no ɛnyɛ ayɛ ntɔkwa w'ase nso afa lɔya ɛna wo nso afa lɔya nti kɔgye Ellen ne firi w'ase lɔya hɔ. Mepaakyɛw ae. Nti wokɔgye Ellen dɛn na na ɛwom na ɛkɔsii sɛn? Ehwi balo ne blog machine ne ayi a yɛka ne sɛn ɛdan a na mete mu wɔ me ne me kunu te mu wɔ Habitat no. Habit. Habitat. Hmm? Habitat. Ɛno wɛ? Konongo new site ne wɛ. Ɛna ɔsɛ wode sɛ. Habitat. Nti ɛhɔ no, ɛna meka kyerɛ lɔya no sɛ me kunu nikanika no a ɔde yɛ adwuma no, wɔn ayi nikanika no afiri mu. Hmm. Nikanika no nso na mepɛ sɛ nka ngyina hɔ sɛ agya mfa nhwɛ nkwadaa no sɛ menni hɔ a ɛbɛhwɛ wɔn. Nti nneɛma sɛn na na abɛdi wo hɔ asa time a na wopere nikanika no? Ɛdan ayi cars mmienu. Kia Bongo. Abusuafoɔ mo ntwerɛ Kia Bongo. Kia Bongo. Ɛɛ Opel Astra. Mepaakyɛw ae. Ɛna ɔsi deɛ biem. Ɛne fie no a yɛte mu no. Ɛwɔ he? Habitat hɔ nom. Ɛfa habitat. Kasa tat. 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 Mankasa tat. Tat so ne bi adeɛ. Habitat. Habitat. Ade no bɛyɛ dɛ a tat no na wobɛka. Okay. Eti saa fie no nso abɛdi wo hɔ. Mepakyɛw ae. Deɛ biem. Eti meka sɛ mefrɛ m'ase no a ɔmfii me akwadaa na mepɛ sika tɔ nnuro de ahwɛ akwadaa no. Ɛmaa me tɔn cars no nokorɛ mama car no esi hɔ na ɛho nneɛma nyinaa akɔmfoɔ tutu ho nneɛma na So bo car baabi no. a yɛ listed no sɛ mepɛn na ka ha o. Wosi Opel Astra, Kia Bongo, ɛna ɛdeɛn? Efie no. Efie no wɔ he? Habitat. Ɛno ɛna deɛ ebiem na ɛna ɛka saa nneɛma no mmiɛnsa ho. Ɛme Cars no mmienu ɛne fie no na dɛn? Ɛna nikanika. Na efie no baako nso Petrɛnsa Terrace Center hɔ nom. Aha. Nti wo deɛ ma. Ti yɛgye ne nyinaa maa wo. Mepaakyɛw daabi. Asa saa time no deɛ na saa nneɛma mmiɛnsa no ɛna na ɛwɔ wo hɔ. Aha. Okay. Nti abofra no yareɛ no mu no ɛna ɛmaa me de ahometeɛ bɛtɔn cars no esisi. Wohu sɛ meka sɛ mefrɛ me m'ase no ɔsɛ ɔne me nkasa. Mefrɛ me lɔya no nso ɔsɛ kɔ w'ase lɔya hɔ. Aha nti ɔmo yɛ me saa na mepɛ sika de atɔ nnuro de ahwɛ akwadaa no. Ɛna akwadaa no yareɛ bɛn na na ɔyare? Mama, mekɔdii naawɔtwe mmienu, eh, bosome mmienu, naawɔtwe mmienu. Ɛyɛ yareɛ Bosome baako bɛn? naawɔtwe mmienu wɔ agogo. Me dɔfo yareɛ bɛn? Yɛsi pneumonia sɛ dɛn na ne nan baako nso bɛhohonoe. Hwee anyɛ no o, na ne nan no baako ahohono ato ansa ne nan no ho abɔ mpumpunya na ɛreworɔ. Ok, nti wo bɛ tɔn cars no mienu. Ɛde kɔ hwɛ akwadaa no. Kia bongo no ɛka ho bi. Mepakyɛw ae. Wo tɔn ɛno sɛn? Me tɔn no 200 million. Kia bongo. Mepakyɛw ae. Na wo nim kia bongo? Maa me nim paa. Me nim kaa mu kakra. Maa na asɛe o. Kaa no na ɛnyɛ na ne engine koraa na na awu. Na kaa ne engine awu. Na me nso mepɛ sika na ahometeɛ. Me ne obi a mekɔdan no akɔgye biribi afiri ne hɔ. Kia bongo 20,000 Ghana cedis. Ɛna ayi Opel Astra no nso metɔn no 150 million. Hey maame. Mama nokorɛ na meka kyerɛ wo no. Maame. Nokorɛ nokorɛ me se. Yaa pɔnsa. Yes mama. Oh ma ɔn sɛ maame no kɔ eye se ya oh. Ɔno deɛ saa ɔno deɛ saa na ɔteɛ. Ɔno deɛ sɛn ya na ɔteɛ. Nti. Woka so ɔsɛ ɔpɛ ɔno ara na ɔyɛ sati yɛ mama yɛn nyɛ nkyɛn no ɛna no ɔyɛ no ɔho ɛɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ yɛde wobɛkɔ anwona awie yi. Mama nokorɛ ne sɛ menni boafoɔ biara wɔ m'akyi ne m'anim. Nti metɔn saa cars no. Hwan na wo ne no susuw ho sɛ mewɔ Kia Bongo bi, na Kia Bongo no koraa no sɛ engine wu a, enti wobɛtɔn no 20,000? Oh mama, nokorɛ na meka akyerɛ wo, sika a menyaa wɔ mu no no, because obiara ba ho a, ɔse ɔmpɛ. Obiara ba ho a, ɔ, me nso mepɛ sika de akɔtɔ aduro de ahwɛ akwadaa no yareɛ wɔ hospital. Ɛna maa megyaa mu fofoofo maa nipa korɔ, ɛna metɔn wei, ɛyi, taxi no, ɛno nso saa fofoofo Ana ɛma. wantɔn baako na nka wanya baako na baako na Mama anyɛ yɛdidie adwuma. mu. Na wonyɛ adwuma? Dabi o, me store adwuma no ara na na meyɛ. Saa time no me nko ara nso, nneɛma a ɛwɔ mu nyinaa nso yɛadi, yɛadi ama sika no akɔ fam, nneɛma no akɔ fam, mennya sika koraa mfa nkɔfa bi. Nti meyii no fii hospital kakra ekura me na mesan de kɔfaa nneɛma bɛguu store no mu sɛ yɛde bɛdidi. Okay, deɛ deɛ nti na wobaa ha? Deɛ nti a mebaa ha ne sɛ, bɛyɛ sɛ nnawɔtwe mmiɛnsa ni ɛna mahu sɛ m'ase no wafiri mu. Wo kunu maame no? Mepakyɛw, ae. Okay. Na me kunu nika nika no, me kunu di ade ni nie. Ne nika nika no, mesrɛ ma me mekɔhuiɛ na mefrɛ maame na mebisa no sɛ mama, mepa wo kyɛw o. Asɛm no sɛdeɛ ɛsi rekɔ no, mehu sɛ me ho kyere me. Mmofra no sukuusɛm mu, sɔre anɔpa na sɛ mema wɔn sika kɔ sukuu a, na ayɛ den. Wɔn adidie mu nso ɛyɛ den. Deɛ adwuma na ɛsɛ sɛ woyɛ? Mama, seesei medi nkurɔfoɔ akyi, medi maame bi akyi na asɛ ɔtɔn nam. Nti ɛyɛ a na magye bi na mede akɔ akyi. Nti meba a, na wama me kakra na makɔnoa na yɛadi. Kwadu, memmisa wo wei ansa woatoa so. Wo kunu wuiɛ no, ɛdii sɛn? Ɛdii mmerɛ dodoɔ sɛn ansa na wokɔfa cars no aba abɛtɔn? Mɛka sɛ ɛdi 2 years ansa na. Wo kunu wuiɛ no 2 years, wo kunu ɔyare daa wo so? Mepaakyɛw, wanyare anna hɔ. Ɛna that time so na woyɛ adwuma. Eti yɛ Store no dɛn na. adwuma na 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 store no na na He, metontɔn nti ɛyɛ saa. dɛn na hɔ no all of a sudden ahokyere tumi baa wo so prɛko pɛ? Mama sɛ Na biribiara nni hɔ, ɛno ara ne me biribiara. Okay, nti 2 years pɛpɛpɛ na wotɔn wei no twenty Aha, thousand. ɛna metɔn wei no nso 150. Okay, Habitat fie no a wote mu ne wo mma no nko ara na ɛte mu anaa wode bi ma ahan? Seesei deɛ mede bi ama ahan. Saa, bɛyɛ sɛn na ade ma ahan? Mede ama nipa four. Nipa four. Mepakyɛw. Okay, eh, wode mu ɔmo sɛn 2 2 years anaa? One year. One year, 1 year na wogye sɛn? Mede ma 100 cedis. 1 year 100 cedis. Ɛyɛ bosome no. Bosome 100 cedis, nti 1 year biara yɛ 1,200. 1,200 times four yɛ sɛn? 4,008. 4,800. Okay, nti ɛno deɛ afe biara no sɛ sika no ɛba wo wɔ hɔ. Okay. Eh, wo sɛ deɛ nti na wobaa ha kɛseɛ na maame. Deɛ nti a mebaa ha ne sɛ, mehu sɛ ɔmu resisi me. Nikanika na ɔmo agye no, ɛha me. Because menim sɛ nikanika no na egyina hɔ ma nkwalaa no sɛ agya a menni hɔ a bɛhwɛ mmɔfra no. Mmɔfra no sukuu sɛ mu ɛyɛ den. Ɛsi abaako abie sukuu koraa sɛ megya no kwan a ɔkɔ. Ɛyɛ den ma me. Ɛno a sɛ obi bɛ obi frɛ me ma me kɔfa ne nam bɛtɔn yɛ ansa na ne menya sika aba a. Nti ne kora Eti kora. mepɛ nikanika no. Me bae sɛ mesrɛ mo mongye nikanika no ma mmɔfra no na momfa nkɔ sukuu. Ɛna afei menni boafoɔ biara wɔ m'anim ne m'akyi. Ɛnyɛ sɛ agyapadeɛ no na mepere afa, mmɔfra no nti ɛna meyɛ wei. Na mefrɛ Marcos last ɛkyena ne naawɔtwe ɛna mefrɛ no ɛna mede to n'anim sɛ baabi a adu no ɛyɛ den ma me. Nti sɛ menim sɛ ɔgye nikanika no koraa na ɔde hwɛ ne sister no a, mehu sɛ maame no afiri mu. Nti mesrɛ no ɔngya ɔndane ma me na memfa nhwɛ mmɔfra no. Okay, Petrɛnsa dan no ɛwɔ hɔ ansɛm? Mepa kyɛw sɛ ɛwɔ m'ase ne hɔ. Ɛwɔ w'ase deɛ he? M'ase yi a wafiri mu. Wafiri mu no. Ɛno nso yɛ bɛyɛ sɛn? Ɛyɛ fie bɛyɛ sɛn? Six rooms. Okay, nti wo kunu te ase no nyinaa na ɛwɔ w'ase hɔ? Ɛwɔ me ne me kunu nsam. Wo kunu te aseɛ no, na hwan na na ɛte saa dan no mu? Mepa kyɛw me kunu na ɛde maa han. Nti na ɛwɔ nipa korɔ no nsam. Nti akyire a nipa korɔ no fii mu no, December yi mu no, na me ba panin no ɛyare. Ɛna ɔsɛ wakasa akyɛ. Ɔntumi ngyina nti na meka sɛ na me nsɛm no dɔɔso. But makeka koraa gyigya bi wɔ mu. Nti no me ayi ne yareɛ no gye sɛ yɛyɛ no operation ansa na ne ho atɔ no. Hwan yareɛ? Me ba panin no. Okay. Me kunu ba panin no. Okay. Me na yɛde ne kɔɔ Agogo. Me ara na mede no kɔeɛ ɛna ɔmo yɛɛ no operation no. Nti mesrɛɛ doctor no sɛ sɛ ɔbɛnya nnipa mmienu mpo na ɔde dan no bi ama ɔmo na manya sika kakra de akɔyɛ saa operation no a mepɛ. Ɛna ɔyɛɛ na ɔnyaa nnipa mmienu ɛna ɔgyee sika no maa me na mede kɔyɛɛ akwadaa no operation. Ɛyɛ dan na ɛwɔ Pɛtrɛnsa no ho Pɛtrɛnsa hɔ dan, ae, Ɛde mepa sɛn kyɛw, na ɛde ne ae. sɛ sika no maa wo? Bɛyɛ sɛn ni? Oh, ayi mu, December yi mu yi ara. December yi mu na ɔmo December de yi a ɛtwaa mu yi ara yi. Ɔmo de sika sɛn na ɛmaa wo? Ɔmaa me 3,000. Nti moayɛ otre operation awie? Yɛayɛ operation no awie. Okay, nti nika nika ne nti na wobaayɛ? Mepaakyɛw, ae, mepaakyɛw. Sɛ wase no afiri mu deɛ a, ɔmo dane ma mmɔfra no. Ɔmo nsa mfa nika nika no mma wo. Aha, ɔmo fa ma mmɔfra no. Nkɔdaa no, na ɛmɛhwɛ wɔn. Mentumi nhwɛ wɔn mo. Yo. Ɛɛ, mepɛ sɛ asɛm yi waa woka kyerɛ wase. Eti wo deɛ fa to n'anim na mewie a maba ne hɔ. Bɔ ne din na ka kyerɛ. Marcos, mepaakyɛw sɛdeɛ last week mefrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ mahu sɛ m'ase afiri mu. Anikanika no wɔ wo nsam, nti mepaakyɛw fa ma me na memfa nhwɛ mmofra no sukuusɛm, na mintumi nhwɛ wɔn. Ɛno nti, wodidii m'atam bebree. Mese fa asɛm no na to n'anim, menkaa deɛ asi. Mama, Waka awie. meka akyerɛ no. Ma menka nkyerɛ no. Waka awie. Menka nwieeɛ. Kae. Ɛno nti na ɛmaa mede baa ha, atɛmdidie no a wodii me no, na na mempɛ sɛ asɛm no mɛsan de akɔ ayi kɔɔto biom. Enti na ɛmaa mede baa ha sɛ wɔnsiesie na gyaa mu ma mmofra no na wɔmfa nkɔ sukuu nti na mebaeɛ. Yo. Eh, Marcos, me ba. Abusua asɛm no nyinaa ne sɛ, ɛyɛ Yaa Nkwɔnsa n'asɛm a wɔrekyerɛ mu nyinaa ne sɛ wɔne okunu na ɛte. Ɔbarima no yɛ anwonani, na wɔne no na na ɛwɔ hɔ ara na owuo baeɛ. Barima no wɔ dan baako wɔ Pɛtrɛnsa, baako wɔ Konongo Habitat. Ɛna ɔwɔ Kia Bongo, ɛna afei ɔsan wɔ Opel Astra, ɛna ɔwɔ Nika Nika. Na wɔfiri mu no, abusua bae sɛ, O, bɛrima no kɔ deɛ ɛneɛ nka yɛbɛfa nneɛma yi. Ɛna ɔse daabi, wɔde kɔ danee legal aid foɔ, wɔnom faa lɔya maa no, abusua faa lɔya. Ɛka bɛsi yɛn na kyerɛ sɛ ɛɛ Habitat dan no yɛde rema no. Yɛasan de Kia Bongo no ne Opel Astra no aka ne ho. Ɛna abusua no afa mu no, ɛɛ ɛna a wɔwoo ba no, Yɛde pɛtransa dan no maa no, ɛna nikanika no nso abɛdi abusua hɔ. Ɔbɛyɛ sɛ ne ba yare, watɔn ɛɛ frɛ no sɛn? Kia Bongo no ɛne Opel Astra no. Me mepaakyɛw o. Maame, maame wakasa bi a, pakyɛw. Ɔmo nkyɛɛ agyapadeɛ no. Ah, yɛn nkyɛɛ, but wo de wo pɛ na ɛkɔ faeɛ. Ahaa. Okay. Enti ɛɛ akɔdi ne hɔ. Ama watɔn. But sesei no, eh, wɔn adwuma a na wɔyɛ koraa no, ɛnkɔ yie. Ahokyere aba ne so. Enti, n'ase no a wɔyɛ ne kunu no maame no ankasa, wate sɛ wafiri mu naawɔtwe yi ara. Wɔbaeɛ a, n'asɛm nyinaa ne sɛ, Mommoa me na yɛnyi nikanika no mma no na ɔnkɔdi dwa ho. Marcos wɔ ha. Wɔbɔɔ ne din bɔɔ ne kwadu. Yɛma no akwaaba. Maame, n'apam te sɛn? Pakyɛ Nyankopɔn adom. Yɛda Ɔbɔadeɛ no ase. Anwona kasa no na na yɛse wɔ guy name bi wɔ hɔ. Amalolo. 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 Ah. Maame na dia. Maame wɔ yɛ ketekete. Ah. Ketewa paa. Ah, yo. Amalolo nkasa ni. Okay, nti amalolo nkyɛ sɛn? Ɔbaa kɛseɛ. Ɔbaa kɛseɛ. Ɛna egiti lolo. Ah, ma o. Me piesie ne deɛ ɔsua ketekete. Ah, wɔsua. Hwɛ ma abansa na hwɛ ne deɛ. Okay. Ne deɛ ketewa bi. Yo. Amalolo. Amalolo. Eh, Marama. Eh, wonim yɛ abrɔnsa? M'ase no no. W'ase no no. Yoo, nkɔmmɔ a wɔbɔ yɛ wɔnim sɛm. Wo nkyerɛmu wɔ ho yɛ deɛn? Mepatwo me wɔ nkyerɛmu kakra sɛ mɛka. Okay. Ɛyɛ nokorɛ, ɔbaa yɛ abɔnsa. Ɔne n'ase ɔwo ɔbaa a yɛfrɛ no dada a bɛrima de yɛfrɛ no dada a wɔwuiɛ no, ɔne ne nka. Ɔne no anka da. Wɔne n'ase no yɛ aka. Hwɛ, Dendendendendendenden. Wokasa manka bio. Yɛnkasa saa. Nipa baako pɛ na tie yɛn nsɛm wei. Yo. Ti yɛdi na menka. Wotwa ntora manka hwee. Me ɛna meyɛ n'ase a mewɔ Kumase ano ketewa. Okay. Me piesie yi ba obiara kɔ a ɔntena. Yɛwo me ba no baako pɛ, me sista wo yɛ ɔbarima baako pɛ, dada baako pɛ na ɔwo yɛ. Wanwo bi anka ho bio. Oh. Na akwadaa no dɔ me. Oh. Masi wɔ ehu yɛbusua nyina obetwa ne na me de ohu me a ɔgye me fɛ so. Etimi so. Me sista sɔre ɔsɛ me na magyegye n'ani kwan akwadaa no de ne fa so no. Ne ne mma a ɔne wɔ n'ase awo. Me sista nhu nkwadaa n'anim sɛ me nana nie na ɔde akyekyere ne werɛ. Ɔnti na sɛ maame yi mma no wɔn fɔ wɔn nkɔ ne kunu maame yi nkyɛn wɔnom nana nkyɛn. Wɔn yɛ ntwa ntoronto no so. Yɛwɔ nyame anim. Ampɔnsa. Yɛwɔ hanom no nyame anim ne yɛwɔ yi. Obi anka no korɛ. Bosom na nkɛse anka. Nyame si wa. Nyame wa. Nyame yɛka no korɛ wa. Yɛapɔnsa ne n'ase nka nti ne mma nso nim wɔn maame. Oh. Sɛ me sista ba abayifoɔ ba wɔ sɛ ɔde nkɔla ne dwaneɛ. Me sista ka me si gyae. Nyame na bɛka. Ɔsɛ mo awa. Mede mo deɛ bɛyɛ mma. Kafra, kafra. Hmm. Ana mpakyɛ ɔbrɛ me tissue why? Uh, mama kafra, kafra na mɛsu ne nkɔ fam. Mede me deɛ bɛyɛ ma. Hmm. Eti wɔn yeyɛ saa afe nso ma yɛnfa ne mma nkɔ n'ase hɔ. Wɔwoeɛ yɛfrɛ me, okunu frɛ me sɛ maa mɛto baabi. Kɔeɛ, ɛne abusua kakra kɔeɛ. Ɔgye yɛ fɛ so kama, yɛto baabi yɛ biribiara. Nti me deɛ, me, me nana no, ɔma kwan a, ɛsɛ kɔɔ maame ho. Sɛ biribi si wɔ nyɛsire so ne yɛkɔ a, nkwadaa kɔda ne nkyɛn. Ɔyɛ wɔn kama. Okay. Na wɔn kɔ, wɔn ɔfa de kaa no afa wɔn. Wɔn bra de kaa no afa wɔn na wɔn akɔ aba. Na sɛ na wokyerɛ mu a wo ne ɔbaa yi ntam deɛ, Me deɛ. nka ɛyɛ kama. Me deɛ me Eh, ne na mmom wo nua no sɛ na ɔno ɔne ne abɛka ntam deɛ a, mepatwa ɛnyɛ wobɛtumi kama. abisa no kakra Ah, ah, sɛ ya maame deɛ deɛ mama ɛka yɛ saa na ɛteɛ. Mama, ɛyɛ nokorɛ paa. Mfa ne nsi. Me ne m'ase m'ase wɔ nni asɛm. Na wase baako no deɛ, wo kunu maame deɛ ɔne no wɔ asɛm. Ei, Wabɔ no bɛyie da. memmɔ no bi da. Na na wo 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 mma wontumi mma wase nhunu ne mma. Mama, sɛ asɛm yi a mereka yi, sɛ wobɛgye me ato mu a, m'ase bisa ka kyerɛ me sɛ mabɛgye ne kunu afiri ne nsam na ɔware ne ba no. Sɛ nokorɛ asɛm yi a mereka yi, sɛ woregye me adi a, manya anigyeɛ wɔ awareɛ mu da wɔ me ne m'ase no ntam. Ɛkwan a maame de me faa so no, ɔbaa deɛ ɔhata soro Wase ɛna sɛ anim. wabɛgye ne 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 kunu afiri ne nsam. Enti mmirika ne bebrebe no nyinaa ahyɛaseɛ ɛne hɔ. Maame no amma abusua no, maame yi koraa na na ɛtwetwe me kakra Ɛsisi wo kakra. hɔ. Ɛhɔ no na na mehia. Mama toa so. Eti da koro me ba no frɛ me pɛti ansa asase no yɛ nie ɛnyɛ dada na ɛte ne sika tɔyɛ me sista gye yɛ na sɛ wei koraa na wei wei yɛ biribi anaa hmm. ɔno ana gye n'asase ɛyɛ wo nua no me nua baa no ɔno ana gye n'asase ɛna ɔkyerɛ mu mase ɛtena n'ase panyini nkyɛn ansa na ɔmo ba bɛtɔ dada ba bɛtɔ appetite mahunu ka fa kyɛ me borɔfo no mente ɛnyɛ hwee mama appetite appetite hɔ no ɔkyɛ mo tra me ma me sista nkyɛn wɔyɛ dankora mmienu bi yɛ akura asedan a na ɔne ne ti ɔne wei ne ti mu nkɔ yie nkɔ yie na me ba no bɛnya ɛda tɔ hɔ ɛyɛ appetite hɔ mhm. na ɔmo tu kɔ hɔ appetite hɔ deɛ mm. ɔmo tu kɔ hɔ na kyerɛ sɛ hɔ deɛ asew ehu na wɔn nso ehu wɔase nkɛyɛ anwonafoɔ deɛ kɛyɛ aba yɛ awa deɛ wɔde nipa adom yɛ deɛ yɛnya agyapadeɛ aka dada ho dada wɔwo mmienu a dada yɛ mmiɛnsa mhm. wɔwo nan a dada yɛ nan ɛno na ɛyɛ ɛno na ɛyɛ yɛ mogya nti wei ɔyɛ nka ɔyɛ yɛ mogya yɛ deɛ no no wɔde nipa adom yɛ ne biribiara ekura no no wɔdidi a na nka n'ase adidi ɔno nso a wɔama wo mmienu ɔwo baako pɛ nka yɛ adidi a na nka n'ase didi ne deɛ sɛbi mpɛ duasa ɛɛ ehia me saa hmm. awurade fa mbɔ ne kyɛ me hmm. ɛyɛ w'adoma ehia me saa mewɔ stadium so bololo bi to obi ani me. Eh, stadium foɔ mo mmɛyɛ ama lolo. mo suma me. Ah, mo fɛ ne sɛ yɛfɛ no ama lolo no ɔde sɛ. Contain amadukui. Amadukui aa. Mo ne yɛ nipa kɛseɛ wo na ayɛ nipa ketewa. Tí wọ́n bɔ ní ama lolo a mɛ sɛ nipa ketewa. Yoo ɛne ɛne wo yɛ guy paa. Nhia me papa saa. Okay. Ohia no deɛ Nyankopɔn ɛde ka yɛn ho so bɔ wo mmɔden a ɛnhia wo saa. Saa. Mewɔ graduate baako wɔ Asukwa court. Oh nice. Baako yɛ pharmacy. Panacea. Okay. Baako nso yɛ mo a mo ma visa no. Ɔwɔ ɛyi. Mihunu mi bro mo nka bi ma mi mi ni mo ka. Ɔyɛ immigration ni. Ah yo yo yo. Immigration aso ɔmo ma visa ma. Ɔno de ɔmo asɛ wopɛ ɔmo asɛ wopɛ sɛ otu kwan na ayɛ visa ha. Ɔyɛ ɔyɛ travel agent. Mo nka mi ni mo ɔmo kɔ sukuu awo visa mi a ɛyi. KUSC akora me hunu baabi a asɛm no ɔne wayɛ adeɛ abɔ bra me mpa yɛ bibia wowura stadium awurade fa bɔne kyɛ me ɛyɛ w'adom wowura sobolo stadium sobolo a wobɛhu me ɛso mayɛ bi mempɛ obi gyapa so baabi a ne kura da no ɛne yɛde nokorɛ bɛto yo mama na abaayewa yi okunu yareyɛ na ase ante Me so mante. Da koro pɛ deɛ mete ya ne sɛ me ba no wɔntumi mfrɛ no ase. Wotumi mfrɛ no ase nti si me so sɛ me ba dada awu. Ee, Yampɔnsa. Dada awu, dada awu sɛ sɛ, dada awu sɛ sɛ, dada awu sɛ sɛ. Ayi maa deɛ baako mi wo ma nnan, maa ho bɛrima. Nti me sista de ne mma maa no ayɛ ne ba. Me so me bɛrima ne dada. Ɛne ne yere, ɛne ne yere ne ne mma. Mante o, na me ba, metu amirika firi sika a me ba no frɛ me naawɔtwe mmienu a mekɔ Kɔnɔngo pɛte asase ne maame yare na wei so ɔnyɛ koko ma ne maame nti mentu amirika mmena no. Mekɔ na me sista te fo na ne okunu atu ka. Yɛ sɛ wonim asɛm wei. Okunu atu ka. Mama me ba. Aba. Mama me ba. Sɛ me ma me maame yare so yɛyi no ne ho yɛ na me sɛ bra wo sista fie no. Masi. Awie na me nhome na me sɛ dada wobɛhome a me hɔ na bɛba bɛhome wɔ sɛ wo wobɛka me ahyɛ wo ma me nkɔyɛ adwuma na me sɛ woabrɛ ɔsɛ me nsi daa bi abio mɛsi wo sista adeɛ awie. Nti na sɛ eh, dada kan sɛ pɛtransa dan no deɛ ɔsi ama wo nua ba. Awurade w'anim na mekyina o. Hey. Wo sɛ ɔyɛ nwie yɛ store dan a ɛyi dɔkta no deɛ na wahan ɛne tikya no deɛ no mmienu no ɛno na store dan no deɛ si hɔ sɛsia wɔn wie yɛ. Mako so me me ba me ba. Yaabɔ nza. Yes ma. Wafa wɔ ɛfɛ ne sɛ wɔbi de hyɛ na wɔn ne teɛ wɔ yare yadeɛ ne mu yɛ den ɛyɛ den ɛyɛ den wɔn abɔ abusua amaneɛ. Mama mepatwɔ me wɔ ano yie. Yɛ no. Me kunu mewɔ hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ asɛ ne honam yɛ ne basabasa. Ɛna me sɛ na wo nduro no wanom awie na ɔwɔ diabetes. Diabetes onya abusua nim sɛ ɔwɔ diabetes. Mepa kyɛw paa wɔn nim. Hwan na na enim? Ne maame nim. Ma ma kɔ soso onim deɛ a menim. Me yi ma no. Eti me yɛ na me sɛ na wo nduro no wɔnom na ɔsɛ o menom. Ɛna me sɛ neɛ kyan yɛn yɛnfa nkɔ agogo ne yɛnkɔ hwɛ yi yɛto agogo na yɛ a yɛkɔ hospital. Maame o san kyerɛ mu tententen a wode me brɛ me se esi dɛn na bɛrima a wɔwɔ Mama abusua wanyare ana hɔ o. Wɔyare di sɛn. Wanyare ana hɔ ɔyare ayi memenda kwasi ada ɔsɛ ɔkɔyɛ n'afidie me se yoo adwada yɛkɔɔ hospital ɛbrada na ɔntumi mpie ɛna me se ei nti brada na ayi anwummerɛ Yɛwura wukuada no mu no, ɛna me faa no kɔɔ hospital nti anadwo no mu na ɔkɔhuiɛ. Yɛante no anto hospital koraa mpo sɛ adeɛ nkye ne so na nka me mɛbɔ amaneɛ mpo sɛ wayare na membɔ obi amaneɛ. Wanyare anahɔ a na ɔtumi kɔba. Mese, Nti ɛyɛ den ma berɛ a ne ho hyɛ aseɛ sɛ ɔwɔ da bi na waka dan mu a wayɛ mmerɛ. Adɛn na saa berɛ no mu nyinaa wanto nkra sɛ yee ɛfɛ ne sɛ dada ne ho dodo no kakra o Mama, me, nti me, mommra. mepaakyɛw na ne maame na mɛfrɛ no. Ɛna ɔse ne maame yare. Nti Na ma maame me, yɛ? ma me mfrɛ no, mepaakyɛw na menni maame wei number, mɛfrɛ maame wei. At that time no, mama no kura Nyankopɔn anim. Sister gyae deɛ woyɛ na mempɛ saa. Wofiri ho hwee, gyae deɛ woyɛ na mempɛ saa. Wate? Gyae deɛ woyɛ na mempɛ saa. Wonnim ho hwee. Wonnim ho hwee. Mempɛ deɛ woyɛ no. Mempɛ tutugya gu mu na woyɛ no. Mempɛ saa. Meme ntorɔ na meka. Meka Nyankopɔn so nokorɛ. Mentwa ntorɔ nyɛ Charity hwee. wobɛsɛ ma asɛm o mekɔ m'anim o Charity ma menkɔ m'anim o Tutugya gu mu na wo woyɛ maame no. awu kura me wɔ hɔ ne maame ase wu yɛ ase ewu da mpɛ mu pɛ afidie Mama. Charity dɔtɔ sista maame nka asɛm wayi ano wantumi anka wantumi ammɔ yɛ abusua amaneɛ sɛ Mama me pacho adaka Ɛyɛ na yia me no maase deɛ, wei wode ɔma wɔ deɛ. hɔ. Maase no na na mɛfɛ. Hɔ no bɛrima no ka kyerɛ me sɛ ne maame yare o. Charity wobɛpie woha me ɔne wo nko ntɔkwa na ɛbɛ wobɛtumi agyina ɛma nso so wo maame nka asɛm menkɔ ma nsɛm so wamɛbɔ yɛ maame adeɛ na ahwere yɛ awie nti maame nkɔ deɛ aka so na ɛsɛ sɛ yɛhunu deɛ nti a wamɛbɔ amaneɛ mede akɔla kɔma mase mede akɔla sisi nsu mu adidi ase abaayewa na mede kɔma mase mede nkɔla biara mɛfɛ wɔ yɛbɛfɛ biara yɛ busuani deɛ yɛama ne ntra efie hɔ ɛntɔn menka sɛ okunu wɔ ɛyi moka ne sɛn sport sport bi aba ananyɛ no deɛ mofrɛ no sɛ ɛna ɔsa wɔ provision store efie hɔ a ɛna ɔsa wɔ wɔyɛ cold store ma mase mase deɛ ɔni cold store ɛtontɔn ne biribia ɛno na ɛyɛ ɔno ne dea. Okay nti na sport wɔ fie hɔ ɛyɛ habitat hɔ habitat ɛna ɛɛ fɛn sɛ ɛɛ provision shop. Ɛna barbering shop. Ɛna cementing store. Mɛsɔre o, Awurade. Meba nya abotrɛ. Yɛabɔ nsa. Saa nneɛma wei nyinaa wɔ habitat hɔnom na wanka. Mama. Wode provision store nko ara na wokura woyɛ. Adɛn na woka asɛm no? Ɛno ne na ɛno ne adwuma a memeyɛ. Mama. Mama yɛ yi adeɛ na ma wapia mama ka me nsɛm. Mepa kyɛw ɛno ne adwuma na meyɛ. Saa drinking spot na ɔka no. Ɛnti da na megyaeɛ. Ebi sɛ me mma no yɛ mmaamua nko ara. Ebi sɛ asɛm yɛ o. Adɛn na woka wobɔ w'amanneɛ no? Woakeka ne nyinaa woanka sɛ cement store ka ho. Ma sɛ ɛnyɛ adwuma biom nti mekɔka ne sɛn. Dabi la ahyɛ aseɛ asɛm na wɔbisa wo na. Sɛ woka tete asɛm o. Wate aseɛ? Woka ne dwodwodwo. Ɛte kunu wuyɛ na saa stores ne wɔ hɔ. Cement no na hwee nim nti na mema. Waka kaa no waka yi na ɔwɔ no kakra no ɛna wode asi yi. Baabi a na baabi a ehu baabi a ehia no deɛ na adeɛ wɔ hɔ no na meka ɛnyɛ deɛ na hwee nim. Mesi wo kunu wu na sport ne barbering shop ne ade na ɛyɛ adwuma. Na ɛwɔ hɔ. Na ɛyɛ dɛn? Sese ɛnyɛ adwuma biem. Ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ dɛn sese? Ɛyɛ dɛn na ɛnyɛ adwuma biem? Mama na mekyerɛ mu sɛ sese no drinking sport ɛmɛɛmuwa no. Hwan na na ɛhwɛ so? Ɛyɛ me. Saa nneɛma nyinaa wo na na ahwɛ so. Ɛmɛɛmuwa no. Enti ɛne da na megyaeɛ. Ee ya, mese saa nneɛma no, hwan na na ɛhwɛ soɔ? Mepakyɛw, ɛyɛ me a. Ɛyɛ wo a. Mepakyɛw, Ɛna ae. wohwɛɛ no so kaa Kia Bongo ne Opel Astra no ho, Ae. ɛne Habitat fie no ho, Mama. ɛde bi ama ahan ho. Mama. Dabi, mebisa wo. Mepakyɛw, ae. Ɛyɛ. Ae. Nya aboterɛ. Marcos, toa w'asɛm so. Ɛkɔ ae. Ɛɛ saa ayi ɛna cement store no cement ayɛ mu ma. Ɛbae na nkyɛɛ biara na de owuo no fa akwadaa no. Cement ayɛ mu ma wheelbarrow yɛ han ɛno nso mu bi ma han bebree ne nyinaa hɔ. Eti ɛyɛɛyɛ no mɛkɔ ɛbaa saa no okunu no wuyɛ na ɔfrɛ me no ɛna mekɔɔyɛ mede me nsa pan sika na mekɔɔyɛ a dada de maa me sɛ nka memfa mfa kaa mmra no manni. Okay. Ɛda me bag mu ti. Ɔma wo sɛn? Meka mpo. Oh. Ɛna mefɛ sika no. Mesi bɔbɔbɔbɔ efie hɔ deɛ. Hmm. Moma me nkɔ, moma me nkɔ na mekɔɔyɛ. Megyina kɔ no nko pɛte ansa. Na mekɔ ma si di su te fie. Mankɔ me sister hɔ wɔ. Ɛhɔ no. Nti mefrɛ Kwame na Kwame se wɔn deɛ me sister ɔkɔkyekyere ne kotodwe ɔkɔkyekyere ne kotodwe. Meba nyabotrɛ abusua me mu akɔ aba mmerɛ wɔ adwuma nyabotrɛ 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 kam nya pull it down pull it temper wate mesɛ mo mpɛ kooko enwuru bi mmerɛ ma me ma me mu akɔ aba ɛnɛ nso yɛda foforɔ a Nyankopɔn ahyehyɛ na wɔde ama yɛn ɔbrɛ dwumadie ɛna dɔnhwere baako yi yɛgu so a yɛredie yɛn mu a mode abɛto yɛn yi Na Yɛampɔnsa firi Kɔnɔngo atoa yɛ fie a, n'asɛm nyinaa ne sɛ wakɔware anwonani, na wɔne anwonani no awadeɛ no mu no, wahunu nea ɛsiiɛ, yadeɛ kakra bi baeɛ, bɛrima no awu. Bɛrima no wuiɛ no, ɔwɔ dan wɔ Pɛtransa, ɔwɔ bi wɔ Habit, ha, mfa nkyɛ me, Habitat, ɔwɔ bi wɔ Habitat, nti Ɛɛ, wɔsan wɔ Kia Bongo, wɔwɔ Opel Astra, ɛna Nika Nika. Na bere a wuo no baeɛ no, abusua baa sɛ nka wɔn mpene ma ne mfa biribiara, ɛna ɔde kɔdaa legal aid. Legal aid baa mu no, ne kyɛ no anwie pɛyɛ, wɔn ne ɔde ne pɛ kɔfaa Kia Bongo no, wɔkɔfaa Opel Astra no, Habitat fie no, wɔte mu. Ɛna abusua no faa Pɛtransa ne Nika Nika no. Na ɛwiee aseɛ no, ne ba bɛyaree, nti Kia Bongo no, ɔtɔn no 20,000 Ghana cedis. Ɛna ɔtɔn Opel Astra no nso 15,000 Ghana cedis. Habitat dan no wɔde mu nan na ama ahan. Afe bia wɔgye 12 million, nan no ka ho 4,800 ɛna wɔgyeɛ. Naawɔtwe yi ara mu na wɔtee sɛ n'ase no a ɛyɛ ne kunu no maame wafiri mu. Eti waba sɛ nika nika no a aka no ɛno na ɛsɛ sɛ hwɛ ne mma no ma no. Eti ɛnye ɛyɛ nika nika no ma no. Yɛafrɛ asew no ɛɛ deɛ ɔdi adeɛ no ɔwɔ ha. Me ba wɔ ha. Maame yi na mobɛtoo sɛ wɔrekasa yi. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Tena ase ɛ na yɛmpaapae nkɔmmɔ no mu. Eh, mama, baabi a mepɛ sɛ, na mepɛ sɛ ɔbaa yi yi hɔ ano kakra ɛma ne ho ayɛ me hu kakra. Ya, ɛma ho ayɛ me hu kakra ne sɛ, wo nkurobɔ mu nyinaa no, woyi sport no firi mu. Woyi barbering shop no firi mu. Cement store a mosan de wheelbarrow nyinaa ma han. Store wɔ akatua, store wɔ yi, mofrɛ hɔ sɛn? Kɔnɔngo. Ɛkwan ho. Railways ɛna yɛaka kyerɛ me sɛ ɛno de advance asɛ nti yɛta yɛtumi kɔgye ɛde yɛkɔ yɛ so abɛgye advance. Ee ma wei deɛ woboa. Wanka sɛ me yasa so nipa Ee ma. Sɛ meboa yomate. Mama meka sɛ me nsɛm dɔɔso. Me nsɛm wo sɛ meka meka sɛ megye megye so ka ɛyi store na megye nsɛm no bi wɔ mu. Store store na ɛwɔ yi no store na ɛwɔ Konongo. Mama saa chairs no ɛyɛ me deɛ o. Ɛno nso yɛ. Saa chairs no me papa na ɛmaa me 1.5 ahyɛ ɛna metɔɔ saa chairs na mesua hairdresser adwuma ɛna metɔɔ saa chairs no ɛna me kunu no di m'anim wɔ papa asase no ɛna no koraa deɛ me nka m'ayi ho koraa. Deɛ nti na mese Saa barbering shop no nua baa no. Mama ɛno deɛ ɛyɛ yi anipasoa ɛna ɛbaa mu ɛna ama ma mmɔ din ɛna meka sɛ ɛgya nsɛm no bi deɛ nti ɛmaa me gyae wei no barbering shop no deɛ ɔyi ɛnni hɔ. Na nneɛma ɛwɔ mu wɛn ɛda so wɔ hɔ. Egum ɛno kora bebree asɛesɛe yɛyi ato agu ɛna nsa no tɔn no nso no nkwadaa no yɛ mmaamu a mesuro wɔn bɛgye me nsam. Ɛna me gyae tɔn. Nti wo tu nsa na ɛwɔ mu no nyinaa ma obi anaa? Me me yiyi bebree ato agu. Me me gya me gyae koraa ankasa. Cement no nso ɛ? Ne Cement no koraa deɛ ɛyɛ n'anim asɛm cement no ɛyɛ n'anim sɛm wheelbarrow ne bag machine ne nyinaa gu hɔ sisi a mekasa yi. Ti cement no agu hɔ asɛe? Cement no ɔmo bɛ yi bi tɔn yɛ ɛna nkɔ na afei na na ɔde abɛgu mu nti na nkorɔfoɔ abɛ ɔda ɔda nti ɔmo bɛ yi yɛ ɛma ne ka kakra ɛna ɔmo nso bɛ yi bi tɔn yɛ ɛna ɔmo. Ɔmo san baeɛ sɛ ɔmo ba abɛyi bi na mese ma nkorɔfoɔ deɛ wom nti ma ɔmo mɛyi nwie ɔmo yi wie na ebi ka a ɔmo yi wie na ebi ka deɛ a fine ɛna ɔmo too store no mu nti ɔmo a baeɛ bɛyi wie yɛ no deɛ aka mede twe nkuro ma me nsew nom egu mu ama ne keeki yɛ ɛna mesrɛ blɛ bi sɛ ɔmɛfa na sɛ ɔblɛ yɛ kakra de bɛtɔ koko anom koraa yɛ pɛ ɛna ɔbɛsesa nneɛma no nyinaa no sɛ sɛ ɛni hɔ ɛni hɔ ɛyɛ maako so ɔsɛm yo enti Okunu no wu yɛ saa na ɔfrɛ me na mekɔɔeɛ no na mese maame mamfa sika ma wowɔ sika bi wɔ ho a fa ma me na memfa nkɔ baabi ɛ pɛtrɛnsa hɔ no mhm. agogo agogo na ɔde ne kɔɛ a ɔkɔ ɔkɔ firi mu mm. na ɔse oh, sika bia ɛni ne ho na meba kwan ho menim mobile ɛhɔ na mefrɛ meba na meba de sika no yɛ dɛn ɛsɛn ne me na mede kɔ ya ya yi agogo ɛfa dropping ɛyɛ biribi a mɛyɛ wɔ hɔ bia ɛna me transfer me ba no ba yaw yaw yawkoe ɛɛ hospital ne ɛgye ne de ne to hɔ maa me na ɔtwe da eduru yɛ a manse boa me na yɛnyɛ dɛ maame wa wonim wase deɛ nkɔ yie boa me ne yɛnyɛ wo kunu kama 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 na nyɛ fɛ wɔse kapere ni hɔ posta yɛbɛyɛ ɛyɛ me boseabɔ moma me nkɔ o hey, posta yɛbɛyɛ yɛ me boseabɔ kwan a yɛbɛfa so di na awɔtwe da nyinaa ɛyɛ me boseabɔ hey, na mede di na awɔtwe wieɛ no kapra ma kapra ma kaba yɛyɛ aduane firi Kumase ɛde baeɛ nti na wɔtwe dɛ kunani kabrɛ ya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  sidi ama sidi ama mu. yɛ maame bɛ so ayɛ ba sista gya deɛ woyɛ no wobɛsi asɛm no ama me la wo deɛ ɔhu dɔm afɛ de no ama ntoma gu me kɔn mu ntoma no sɛ mengye wei ngu me kɔn mu de ne ntoma gu me ɛno deɛ nyɛ masɛ woyɛ ɔbaa no bi ebi bɛto o wɔbɛyɛ ne yie kama yɛyi adeɛ no asɛm na ato me na mo ɛnyɛ na wotototo wotototo kyerɛ me no wate asɛm na ato me na nyɛ obia ne hyɛ berɛ ne sɛ woware no montie wate ɛyɛ wo bra ɛyɛ wo ya nso nya abokyerɛ woyɛ saa bɛsɛ ma asɛm ama me wonim asɛm ka deɛ ɔka yɛ nyinaa no yɛnyɛ yɛte yɛ sɛ bi mpira bi asɛ obiara ni ha ɔyɛ akɔla o akɔla akora mpo ɛne sɛ wɔyɛ kura sɛ sɛ 20 something years ɔnyɛ akɔla obi ɛfɛ mu adwene wo ha me papa Adɛn, ɛsɛ deɛ ɔkeka no na ɛkɔ anaa? Nyame na ɛkɔ. Yɛwɔ yɛn Nyankopɔn, ɔdi adanseɛ. Ɛɛ, wamfa kaprɛ. Thousand. Ɛno ne sɛ ɛdi na awɔtwe dɛ, ɛdi na awɔtwe dɛ wieɛ no. Mhm. Sɛdeɛ menim anwona amammerɛ no, menim asante amammerɛ. Kakra ɛka ayɛ o, a nka o, yɛbɔ ɔka o, ɔnie. Ɛti maame, 5 million gye akɔnhoma ata aduane kakra nkakra. Yɛbaeɛ ɔmaa yɛ dan baako. Yɛama yɛ dan baako. Ɛna yɛhyia mu. Ɛno na yɛtena mu de dii naawɔtwe da no. Nneɛma kakra ɛkaa yɛ no, yɛde anim sɛ yie no, yɛne yɛa na ɛyɛ. Eti yɛgya nneɛma kakra wɔ hɔ. Mhm. Yɛbaeɛ, ayie no duru hɔ no, ɛne yɛbɛtena ase sɛ wɔn nso kakra a wɔn wɔ no, wɔn mfa mmoa yɛ. Yɛsua deɛ kakra ne yɛmfa mmoa, ne yɛmfa nyɛ ayie no. Mhm. Sidi ni hɔ, ɛha no na asɛm bɛba. Eti ne sɛ sika ni hɔ a yɛde bɛyɛ ayie. Mama me pa so ɔmo gye me 30 million. Hwan na gye? Wo wo ne ɔfa Paul ɛne ayi ɔfa. Ɔfa Nicholas. Nokorɛ nokorɛ na meka o. 30 million. Aha ebetumi afra adeɛ. Daabi nfra adeɛ. Yɛbɛfra adeɛ o. Mama mpatsɔ ɔbɛfra ma ne nfrɛ. Ɔbɛfra ma ne ma ne nfrɛ. Ɛyɛ ne mu no. 3000. Ɛyɛ ba ɛyɛ ne mu no. Ɛyɛ ne mu no. Sika nyinaa ka ho bi. Obi a ɔnka no kora bi obi kasa na ɔkasa gu nka ɔsɛ ɔnya abotrɛ. Ayi ɛyɛ no yɛ no mu no wɔn mfa bi mmra ne yɛn mfa bi mmra yɛne yɛatena ase yɛne sɔfo ɛɛ Assemblies of God sɔfo tena ase bra sister yɛ yɛ ne biara ɛne sika ni hɔ yɛn yɛ kɔpɛ sika ɛne yɛde yɛ poster. Mo kɔpɛ sɛn? Yɛpɛ sika bɛyɛ sɛ ɛyi poster no mu no yɛpɛ sika bɛyɛ sɛ 50 ɛyie no ɛyie no mu no no ne yɛde yɛ poster di di kitirisin kedi. Ɛde adeɛ a mama wo ka dɛn invitation card na ɔsi dedication. Ɛno na yɛde bɛyɛ yie no. Mama meba mama meba meba tobo ɛɛ sɛ yɛ asɛm no ho yɛsese di baabi a wofiri ba no mete aseɛ paa but yɛnkɔ pɛtransa dan no so na memisa w'asɛm bi wɔ ɛɛ pɛtransa dan no a woka sɛ ɛyɛ wo nua ne sika no wɔde tɔɔyɛ no wo ba bɛrima no sii dada sii dan no wieeɛ no wɔma abusua ate aseɛ sɛ ɛyɛ ne maame dan wɔtu de hyɛɛ maame ne nsa. Ɛno na ɔbɛfaa me ɔmaa me me baeɛ no. Okay. Ɔno na ɔmaa me me ne firi Kumase ɛkɔɔyɛ. Okay. Ti na me me wɔ ne maame fie hɔ. Ɛna ɔno firi appetite ɛde kaa ban na ɔbɛfaa me na ɔde me kɔ fie hɔ. Okay. Na ɔsɛ wei no akwadaa no a mede no aba na ɔyɛ adwuma no yɛ owie a akwadaa no deɛ ɔntena ɛɛ kɔnɔ ɛɛ pɛtiansa ɔbɛba. Nti ɔbɛba baabi ɛ ɛdan foforɔ no ɔno nso atena daa baako no na wakɔ nikanika no akɔyɛ adwuma ama no. Okay, nti ɔde kyɛɛ ɛyɛ wo nua no, mo daa n'ase tu nsa gu so kyerɛɛ sɛ afei deɛ dan no wɔde akyɛ maame no. Oh, everything ama ne wɔfa no mo ba. Dan no nkrataa wɔ ho. Wɔ me bra ho. Okay, krataa no din bɛn na ɛwɔ so? Nka lɔkɔ G-body patient. Agbazudɔ. Patient. Agbazudɔ. Ok, sɛ sɛ yɛpɛ adansefoɔ koraa na ɛsɛ dan ne nkrataa no, wɔn maame ne maame ne din na ɛwɔ so. Patient Agbazudɔ. Ok, wonim pefee sɛ dan na ɛwɔ Pɛtransa no nkrataa no, w'ase din na ɛwɔ so, wonim? Paparapa. Mepa kyɛw. Wonim aa ne dɛ bi me dɔfo? Menim. Wonim? Mepa kyɛw. Woahu nkrataa no da? Mehu da, nokorɛ baako pɛ, mehu da. Wonhuu nkrataa no da? Mepa kyɛw daabi da. Ok, but sɛ abusua yi ma wote aseɛ sɛ ɛyɛ atew ne dea? Mepa kyɛw daabi da. Meba. Ɔmo anka ankyerɛ wo? Mepa kyɛw daabi da. Ok, ɛɛ ɛ mama, yɛka sɛ yɛretwetwe no bebree a yɛbɛkyɛ. Nka na nka me mo ma menka kakra na yɛkɔduru wɔde yɛkɔ wɔde gyɛnse to ne kunu no so o. Wɔde injunction to ne kunu no ayɛ no ae court lawyer na ɔse me ma fa n'anie wɔde junction to ne kunu no so ɛna yɛ efia da na yɛkɔyi funu no yɛdi dwa yɛawada yɛ biribiaa yɛbɛkɔ no ɛfiri Kumase no ababaawa hwɛ Nyame anim ɛde gye yɛkɔyi funu na yɛakɔ dɔkta kasa panyin no ɔse wɔne deɛ mmara wɔ ani ne hɔ mo pa monyi mo funu nkɔ Wɔyɛ hwan na ɔde gyɛnse me me hanom yɛ private. Pa ɛhɔ eh, yɛ private. Mm-hmm. Na mama me ba o. Eh, Injection ɔde to so sɛ ɔma mo nyɛ yie no. No yɛ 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 ni afa na bi sɛ yɛde wɔn no ya ɛwɔ yi ne wɔ hɔ mede bɛba abɛkyerɛ mo. Yɛde wɔn no ya din yɛde wɔn no ya din ahyɛ mu ne yɛde ne mma din ahyɛ mu no yɛase yɛmfa na abusuafoɔ din anhyɛ ɛyi no mu nti no wɔde yɛ yi funu no ɛne ɛba kɔnɔngo high court. Kɔnɔngo court. Maame ya. Dwuma kɔ akɔ ayɛ bi afa so. Ya ne mmra ne de sɛn. Wodi wodi injection kɔto wo kunu na yie so na aba yɛ wo ade ne nsɛm a wode ba yɛ. Mama me ba ma kɔ sukuu me. Mama wada wo ma yɛ ti yi ne deɛ yɛhyɛ yɛn nkyɛn gyina bɛn wani kakra. Ɛbɔ ebe yi mɛ. Mepa kyɛ wo. Kyɛ me sister. Injection wodi injection kɔ kɔto wo kunu na yie so. Mepa kyɛw an. Ɛna ade na ɔbɛn wanka. Mfiti ase no, wo sɛ meka sɛ no meka kyerɛ wo sɛ. Maame, maame, w'ani mpɛ bi so o. Wobaayɛ no, m'ani pɛ bi amfa hɔ koraa. Ɛwɔ mu deɛ nti a maa mede injunction no too so. Tobo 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 nya abotere. Aha deɛ me na mete akonnwa mu aha deɛ mɛka na ɛsɛ mu ti. Bakyɛ wotie. Wobaayɛ no, wobɛka w'asɛm dɛdɛɛdɛ. Eyi ɛhɔ no firi mu. W'asɛm nyinaa ne sɛ abusua ne wako, wɔn akyinkyim wo nsa, ɛnom ne adeɛ. Adɛn na wanka sɛ o me koraa no mekɔɔ legal aid mekɔgyee court order de injunction too. Mepakyɛw nyɛ legal aid hɔ ɛyɛ Konongo court hɔ no. Na wayɛ dɛn na wotumi akokoduro wo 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 charges yɛ bebree o. Wo kunu yɛ ade wama abusua amaneɛ wo kunu yɛ awo ne ho ase yɛ aka wo kunu ayare yɛ baa yɛ yɛ gye sika kora kɔmɔ kyerɛ ase no ebi ni hɔ efunu ho deɛ wode injunction wonya sika wɔ he na ade kɔtoo so. Mama. Mebisa wo sɛ wonya sika wɔ he na ade kɔtoo soɔ? Ɛnyɛ sika na mede kɔtoo so. Wode deɛn na ɛkɔtoo soɔ? Asɛm na mekɔka kyerɛɛ wei no, register no. Wopɛ manso paa o. Mama, ɛnyɛ manso na mepɛ o. Ne nyinaa efi wɔn na de ne nyinaa baeɛ. Wɔn na de ne nyinaa baeɛ. But me mete hɔ no na mo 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 amma sɛ mobɛpamo me a, anka menka sɛ mede mo rekɔ aban sɛ mo nkasa nkyerɛ mo. Anaasɛ Marcos ma ɛmma menkasa bi. Tie, Marcos Ɔma me nkasa bi. Charity nyabotrɛ ya. Yaa Mpɔnsa, Mama. Me se, injunction no a wogye to wo kunu ayie so, yɛba a yɛbɛgye sika akɔfa wo kunu funu afiri agogo aba, wo se bi ni hɔ. Na wɔtwe da poster, wo se bi ni hɔ. Mama, ɔmo deɛ me sika o. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Edu se yɛkɔyi funu no deɛ a, woatumi de injunction akɔto funu no so sɛ woma ɔmo nyɛ ayie no, aane daabi? Aane. Aane. Mepaakyɛw, nkyerɛmu wɔ hɔ. Eti hɔ no. Mama makɔ so. Asɛm no, baabi a yɛabɛduru yi, wadaworo o. Mofiri mo pɛ mu na baabi a yɛduru yi deɛ, mpakyɛw deɛ mɛbisa na moayi m'ano na yɛatumi kɔ ntɛm. Mofiri mo pɛ mu, abusua tenaa ase na mode Kia Bongo no ne Opel Astra no maa no anaa? Mepakyɛw ɛkɔ, ɔde yɛ kɔ High Court, High Court. Okay. Wɔno de yɛ kɔ High Court, ɛna yɛfrɛ yɛ. Nti mekɔ ɛyi, yɛfrɛ me, yɛfrɛ me, yɛfrɛ me na mewɔ Volta Region. Okay. Ɛna lawyer no, me sister sɛ ɔne ne ni asɛm, ɔne me na ɛwɔ asɛm. Na ɔte lawyer no hwɛ no sɛ, oh, mama kɔ so na biribiara ekura no. Okay. Na ɔfrɛ me ti da na na mefiri Volta Region duru yɛ. Anɔpa me menyinu court, high court no, na ɔno wɔ hɔ. Ɛna mebɔ me nkura, ɛna lawyer yi sika. Ɔde ma me sister sɛ, ɔngye, ɔmfa ntɔ aduane deɛ mu ɔya. Ɔni hwee ka. Nneɛma ayi ɛɛ ayi ne sista kɔfa cement bag mmiɛnsa de abɛyɛ fie na na ɔne ne kunu ne tena mu ansa na wɔn kɔ appetite no ɔne ne mma epia me sista hwee hɔ. Epia me mma. Mama nyɛ nokorɛ. Kayo wo sɛ no de akwadaa no na wɔ na wo ni hɔ na akɔ. Opia ne hwee hɔ mama. Ɛne ɛwɔ sika kyerɛ yɛ sɛ yɛapɛ nipa no yɛnkɔpɛ dadaakyew ɔsɛ ɔnkɔ ne nkɔkyena. Nti Smith no me sista nyi eti na ɔtwe dɛ mu no na polisi ni bi baeɛ sɛ me bra yare de ayi ne me ba no yare de ne wɔ dan mu no na ɔde 40 million ɛbrɛ ya na ɔte yɛmfa ɔsɛ ne kunu no yare ɔntumi nyi cement no nyɛ dɛ ɛma no ɛna yɛagye sika no na ɔno kɔɔyɛ eti sɛ yɛaka sɛ ɔni sika bi a ɔwɔ boa 40 million no ɛna ɛkɔpagya ɛna ɛkɔpagya nsɛm no baayɛ. Ok mama me ba me ba wada roma. Ɔmo tie ma me ɔmo tie ma me. Aa yɛ tie wo mpatsɔ tie ɛ sesei no ɛdan no nkrataa no pɛtrɛnsa deɛ no mada roma mo bɛtumi de aba ha. Ɛwɔ Volta region. Na mo bɛnya obi na nka wɔde ama ne kaa ma mo de aba. Ɛno koraa deɛ mensuro. Seesei a yɛwɔ ha a yɛrekasa a, wɔkyina yɛn so dendenden sɛ yɛnsan fa ayi yɛkɔ hɔ no a yɛafɛ ne kɛkɛ no ama na yɛse maame no nso wɔfiri ɔfiri abusua mu na ɔwɔ ba no na ba no nso firi abusua mu no yɛmfie no no ɛne sɛ me sista atɔ hɔ ti mase frɛ me no menim sɛ wɔfrɛ me wɔ akoma pa mu sɛ wate sɛ ɛse adeɛ no deɛ aka no asa eti deɛ na na ma wɔfrɛ me no meyɛ wɔn nneɛma ntoma yɛakɔtɔ metɔ no wɔ dwom na yɛakɔfrɛ me sista ɛwɔ bra baako hɔ ɛwɔ ɛfam hɔ sɛsi a mewɔ dwom o nti wohwɛ dressings na nkɔ yie mewɔ dwom a metɔ me sista ntoma ɛna na wɔfrɛ me sɛ memmra ɛɛ Wɔamfrɛ me sɛ n'ase awu oo, eti ɛɛ m'ase ketewa yɛkɔ ne sɛn nie kafra ɛkɔ sɛn. Eti ebire bɛn na wɔkye yɛ no ɛnso no nikanika no a sese sɛ yɛtɔ ntoma na yɛkɔbɔ mu se deɛ ɔyɛ me ɛɛ ɛyi okunu ayie na ɔde junction to so dwa yɛde yɛ nyinaa yɛka yɛsa fɔlɔ bio dada nkɔ yɛyi no 48 million. Ɛwɔ tɛti ansa krataa no wɔ hɔ. Mama me ba. Me bra de yaw kora wu. Mama nya abotrɛ. Na maame ne sista. Nya abotrɛ. Ɛɛ ɛɛ yɛn kɔ ne se. Maame. Mama me nkɔ bi mu. Tena se yie. Lɔya kyɛ me sista sika so ntɛ bi. Makyɛ otie. Ɛ Marcos kama koma to yam to bo na deɛ ɔyɛ kura wɔ pressure bɛba. Ba. Kama aha ɛma. Ɛma kura me kɔ hospital sɛ. Nya abotrɛ nya abotrɛ nti na ɛm sɛ charity mpɛ sɛ nya abotrɛ. Nya abotrɛ. Ɔbaa pa. Wafa awadeɛ. Wotee sɛ wate awu no, wofrɛɛ maame yi maa no yɛ akɔ. Papa metwam koraa na mehuu sɛ wɔ posta ne tale ho. Mekyerɛ menim sɛ menim sɛ nka bi anka ɔmbɛsoma abɛbɔ me amanneɛ sɛ tia w'ase no. Dabi munya abokyerɛ mesrɛ ma ha nyɛ kom. Ɔdaro ma ma wano mmra fam ma me. Mese wofrɛɛ maame yi no, woa wase wo ba bɛrima wo kunu no maame awu da fam. Mama to bo deɛ. Yawada no na ɔsade n'ase kɔ kɔɔto bio. Nyabotrɛ. Wawu no. Nyabotrɛ. Nti no wɔnfra ma yɛ akɔ na mmom wofra agye ne kanika saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Wɔnfrɛ ama yɛ akɔ wofra agye ne kanika. Jibori pé rárá. Nyabotrɛ mama to bo. Jibori pé rárá. Mepɛ sɛ asɛm wɔ ewu sɛ yi a mama me. Nye nye abotrɛ mama. Kuapem la tɛ na da wofa hene kɔ hɛ. Kafra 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 kafra. La tɛ. Nye abotrɛ tena ase bɔkɔ. Ese sɛ wu. Ya ya nkɔ. Ne maame bɛ wu. Wanfrɛ sɛ wo ma yɛ akɔ wofrɛ sɛ wo gye nika nika ɛde ade pasɔ mo nyɛ koo ma madaro ma ɛsa na ha yɛ dedeede. Wofrɛ gye nika nika no akakia bongo no. Ɛɛ opɛ la no ɛne habitat dan no ho. Maa me pakyɛw ae. Ti nika nika ni ti na aba. Ɛna me wɔ ha yi. Nika nika ni ti na aba. Mepakyɛw ni ti na me ba. Mama wɔ si nika nika ni ti na ɔba. Ɛmu de bɛ ma no. Ne nfa ba ne kyina kyɛ sɛ n'ase ɛda fam adaka nneɛma sɛ kwan a mɛfa so esie no kora nika nika no kora meka me ne mu ama ne hunu ɛyɛ adwuma kora saa ɛsa akɔ mu ɛno hɔ kora deɛ yɛnhwɛ hɔ. Okay. Ɛmi ara sɛ sɛ si busi ɛkɔbɔ yɛ da hɔ busi ɛkɔbɔ ɛkɔ 700 million ɛde sie ne kunu junction ne ɛyie no ɛno deɛ da hɔ. Mama nyabokyɛ yɛn kɔ ne se ɛɛ ma ɛɛ maame Charity wo de ɛni wo maame no yɛn apɔ nsa. Yes ma. Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ. Yɛne yɛn yɛ adwuma yi a yɛyɛ yi deɛ yɛwɔ lawyers ta yɛkyi yɛne lawyer Shirley bɛkasa ɛbenada. Yɛne team no nyinaa bɛba Konongo Habitat. Yɛbɛba abɛhwɛ fie no. Okay, weekend wei yɛ yɛbɛba hɔ na yɛaba abɛhwɛ stores no a woka no nyinaa na yɛabɛhwɛ dan no a wote mu no. Abusua yi nso mo adawuroma deɛ mobɛyɛ a ɛbɛboa yɛ ne sɛ pɛtrɛnsa dan no momma obi mfa krataa no mmra na yɛnhwɛ. Yɛhwɛ no mmienu na sɛ Yɛhwɛ na wodi sɛ yɛde nikanika no a aka no ɛka ho a yɛde bɛma wo. Wate? Mate. Wote aseɛ? Mama mpakyɛ deɛ yɛaka aduru wote aseɛ saa? Charity wote aseɛ? Abusua asɛm no. Yɛboafo mete aseɛ dodo. Evangelist. Ka mema wo tumi. Bibi kakra. Mama. Na abotrɛ mema wo nka hwee bie mu da. Deɛ yɛaka aduru no, saa na yɛpɛ sɛ yɛyɛ no. Yɛpɛ sɛ yɛba habitat hɔ. Ebi koraa na wo tiri ayɛ yie na ɛpɔn yɛn a yɛne wo bɛkɔ. Yɛbɛtu kaa de wo ahyɛ mu ne woakɔ ne akɔ akɔhwɛ habitat fie no ne nneɛma a wosɛ wo sɛ biribi anyɛ adwuma wɔ hɔ. Oh, wei no, Daabi. mepaakyɛw, ma menka nsi m'asɛm so. Me dɔfo, daabi. Me me nsa mu 4 years, me Daabi. me nsa mu no, Daabi. ne nyinaa anyɛ adwuma. Mama. Me na mede ahenhan. Maame. Me na mede ahenhan. Me na mu. Efisɛ. Me me ka m'asɛm sɛ time a time a ɔmo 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 nsɛm no me me gyaeɛ. Ɛnna mo no yɛ sɛ waba ha nom sɛ yɛabɛtwa yɛ yɛ toro. Ɛno ho na wabɛtumi ada mu. Ah yo yo. Mate mate ase me ntwa toro. Yɛsɛe ne nyinaa no yɛsɛe wɔ wo ho firi sɛ yɛsu sɛ woyɛ kunafoɔ. Mebisa wo sɛ barbering shop cement no ɛɛ sport no. Ɛne wo ara wo provision store no ɛyɛ adwuma wo se sesei deɛ ɛnyɛ adwuma ɛyɛ dɛn na afei deɛ wo se ɛyɛ adwuma. Me me barbering shop no me de han yɛ ansa na ɛyɛ adwuma yi o. Yɛ sɛ nneɛma no nyinaa wɔ dan anim na wo se hɛɛ. Me se ebi asɛe ebi asɛe. Nka nokorɛ. Me san me awo. Metumi ntwa atorɔ mama. Me se me de ama ahan. Daabi nka sɛ ɔde ama ha abɛgya. Ɛna ɛyi saa cement shop no nso me de ama ahan. Daabi. Tobo. Ɛyɛ nokorɛ. Dabi dabi baabi a wokaa yɛn no hɔ na yɛgyina yɛne wo bɛkɔ nnɛ deɛ woka nti nnɛ koraa yɛbɛgya baabi akɔ ɛnnɛ yɛ yɛne wo bɛkɔ ha bɛsɛm ne akɔ akɔhwɛ ne akɔhwɛ pɛtransa dan no na afotu a mede bɛma wo ne sɛ bɛrima a wawa no da ne maame da fam deɛ you shouldn't be doing that nyɛ berɛ wei mu na wobɛka ne kɛkɛ nka kɔma yɛ akɔ mpo mama you move fo mekyerɛw deɛ ɛyɛ tie Nka kɔma yɛ akɔ mpo, na ɛno akyiri no, yɛakɔ de ato abusua no nsɛre o. Sesei deɛ, mama akɔda din a yɛwie yɛn ntutuiɛ ne biribiara yi. Madam ba, monyɛ anikanika yi mu ma akɔda yi. Me deɛ adwenkyerɛ na mede ma wo. Menkyerɛ wo deɛ yɛ, but mema wo adwenkyerɛ. Eti yɛne wo bɛkɔ Konongo. Mama, bɔ mmɔden na ne Marcos momfa pɛtrɛnsa krataa no mmra na yɛnhwɛ na yɛhunu sɛdeɛ yɛde asɛm no ɛbɛto. Marcos, mempɛ sɛ wobɛkasa bio. Nka mekyerɛ ayi. Dabi. Nka ayie no nka yɛwie a wo sɛ votarage wokɔ no ba ne. Don't worry. Sɛ obi koraa bɛtumi atwa de fon atwa ɛwɔ hɔ ama yɛpɛ sɛ yɛkɔnfɛm die no na akyire ɛba a krataa no aba ama yɛahwɛ. Anka mema badwafoɔ aka bi nanso baabi a aduro no mɛmo aka kakra. Me time no one and half one and half one minute yɛnkɔ. Akosua, nokwasɛm ni, yɛ a na wɔn de wɔn nsɛm reba, yɛ a na ɛyɛ wɔn sɛ yɛyɛ nkwaseafoɔ na ebua. Nokorɛ yɛ baako pɛ. Sɛ obi reka nokorɛ a, wohu. Obi retwa nkontompo a, wohu. Sista yi, mema no ate aseɛ sɛ wɔyɛ adifudi pɛ. Wɔyɛ adifudi pɛ paa. Hwɛ, yɛ a na ɛduru mmerɛ bi a abusua ɛha kunani. Ba wei deɛ, wama abusuafoɔ kɔ ayɛ nkwaseafoɔ. Aboterɛ. Dabi o, akɔhwɛ yi, mom yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa. Sɛ hwɛ, menim obi a ne kunu awuo a na ne kunu abie sukuu. Ɛnɛ wapagya sukuu no ama sukuu no koraa yɛ kyɛn sɛdeɛ na bɛrima no te ase. Na wo ba bɛtena ha sɛ ɛna agu, ɛna agu, nyi sɛ woyɛ deɛ nipa. Aboterɛ. Nipa no a ɔwu yɛ no ɔda abusua mu. Yɛ ne mma yɛ kɔ awaleɛ no yɛyɛ sɛ dabi akɔsua adeɛ a sesa ne di di abusuafoɔ na ɛya. Aboterɛ, obi de ice cream brɛ hwɛ na gye. Evangelist ka bi ne nkɔ. Madaroma, nya aboterɛ. Ɔhemaa. Papa kasa ne nkɔ. Nyame nhyira wo. Amen. Mepa kyɛw. Maame. Maame. Kafra mama ka wakoma to yam. Nkasa. Na mepɛ sɛ mebisa yɛ maame na ɔde n'asɛm baa yɛ kunani no. Mepɛ sɛ mbisa no sɛ injection na ɔde to ne kunu funu no so no na ne ne nkyerɛmu ne sɛ nti ɔde injection to ne kunu funu. Tie tie tie. Aha me ma wo hia no tie. Yɛnkɔ kɔ no ho ne mmra. Okay. Yɛnkɔ mmra. Ɔyɛ. Ɔyɛ. Okay. Asɛm a meka yi, montie me yie o. Obi bɛka sɛ, ɛ ɛnɛ deɛ evangelist ɛhe na wate asi? Metie o. Obi, biribi sisi a mesua biribi firi mu. Deɛ mesua firi mu ne sɛ, ade no, ɔhu sɛ na nka mebɛtoto ama no no, ana ataa mu no. Wayɛ ne ho adeɛ o. Nti yɛmmisa sɛ obi yɛ ne yere ho adeɛ a, sɛ ne kunu firi mu a, nhyehyɛeɛ ne sɛn? Abusua wɔ mu kyɛfa. Anaa abusua nni mu kyɛfa? Sɛ abusua nni mu kyɛfa deɛ a, ɛnneɛ na biribi ayɛ ne dea. Ya, na sɛ abusua wɔ mu kyɛfa deɛ a, ɛnneɛ na ankyɛ yie. Because nikanika no, ɛsɛ ɛkɔ because ɔno na ɛwɔ ba. Ɔte o, ankyɛ yie. Ɔno na ɛwɔ mma. Sese nkwadaa o, yɛnim nkwadaa no dodoɔ. Sukuu a nkwadaa no wɔ. Sese abusua na hwɛ wɔn anaasɛ ɔno. Nti, anka ade kyɛ no, Sɛ ɛkyɛɛ yie a, anka nikanika no deɛ, sɛdeɛ ɔka sɛ ɛyɛ agya no, da bi ɛyɛ adwuma de sika yɛ dɛn? Ɛba. Obi bɛka sɛ cement ne ayi no, yɛwɔ sika, adwuma bi wɔ hɔ a yɛde sika na ɛwura mu. But adwuma bi wɔ hɔ a, ɛno da bi yɛde sika yɛ dɛn? Ɛba. Ɛba. Big Mama, me ma one minute na me sign out na my time na so. Ka me aka one minute. Akosua. Ee. Barbering shop da bi a yɛyi yɛ ti. Wo deɛ cement koraa de nyɛ de bia na ɛtɔ cement. Sport de bi obi bɛba Sport de bi obi bɛtwa kɔta. Saa na ma wei kɔ wantumi antwe so. Yɛnsan fa nikanika nka ho. Nikanika no koraa sɛn na ɛde ba. Nipa na wo barima no o. Nipa na wo no. Okɔɔ sukuu. Nipa na hwɛ no. Meka sɛ ne wɔfa bi koraa na boa maa no kɔɔ sukuu. Ebi koraa aduan na ne wɔn si no na ne ho nipa bi. Sɔpɔtoo no kakra. Nti wo wale bɛɛma a, watɔ no. Ɔnfiri abusua mu. Wɔnhwɛ no wɔ faase bi sukuu. Ah, adɛn, ɛde awale a, wɔyɛ wo ho adeɛ a, nti na wɔ sɛ biribi a yɛmfa ma wo. Na deɛ ɛha me ne sɛ, deɛ ɛde maa wo no koraa woantumi anhwɛ so. Mekadi kan de one one cedi ba ne maame ba bɛɛma baako pɛ no no. Ah, ada woyɛ bayifo anaa? Abotrɛ, abotrɛ, efo a meto fanta ama wo. Eh, me time na so lady. Hmm. Kakra mɛ kakra mepɛ sɛ mmerɛ no nti ma menka ne sei. Eh, yɛmfa nyɛ afutusɛm sɛ sɛbi woware na wote ase a ɛnnɛ yi ɛntwɛn na wonyare nna hɔ na waka sɛ manyɛ will ano because wei bɛrima no esiesie n'akyi a ɛnka nkɔfa saa asɛm wei nyinaa ɛmba. Okay. Yɛde PNDC law ɛkyɛ adeɛ o. Yo yo, yɛwie a ɛbɛba law no mu. Abusua mpakyɛw ɛɛ sɛ no mmiɛnsa bɔ ne wahu yɛ wɔ Adom TV a na yɛne mu ɛredi mpaapaemu a ne sa. Ɛkyena da yɛbɛsan aba ɔbrɛ dwumadie yɛbɛba abɛtoa dwumadie no so. Nti mesrɛ wo ɛkyena ɛɛ ɛbɔ no mmienu pɛpɛpɛ a yɛbɛhyia. Na wɔtwe yawada wei na wɔtwe na yɛkɔ adwo so no. Nti yɛne mo ɛbɛdi ho nkɔmmɔ ɛberɛ kɔ so berɛ kɔ so. M'ataade yi, m'adwoa na ɛpam maa me. Ɔwɔ Kronom Police Station n'akyi hɔ. Ne number no yɛ 0546603060, 0546603060. Me din de Ɔhemaa Benewa, yɛakra mo wɔ Adom TV. Aha deɛ yɛtoa yɛ dwumadie no so. Okay, um, wo na wokasa. Deɛ na mepɛ sɛ meka nya no, yɛ a yɛntoto yɛkyi yie. Because wototo w'akyi yie a, nkɔfa sɛdeɛ ma. Nso deɛ yɛ ana nipa soro sɛ woyɛ yɛ ana ɔbɛwu. Ɛnyɛ ne sɛ ɔn saa mentality no yɛnyi mfiri hɔ. Nipa deɛ ɔbrɛ twa wuo, woyɛ deɛ yɛ a wobɛkɔ. Nti toto w'akyi yie because sɛ wototo w'akyi yie a ebiara ne sɛ wo se wo maame ɛdan a woyɛ wode ne din na ɛyɛɛ ɔbaa no ɔno nto ɔnim she doesn't know nti ɛma no yɛ greedy because yɛ sɛ ɔpɛ nneɛma nyina sɛdeɛ sɔfo kae sɛ yɛde mmara yɛ adwuma deɛ anka bɛrima ne ɔbaa ware deɛ a fa ne sɛ agyapadeɛ no nyinaa saa na ɛte o ɛwɔ sɛ ɛkɔ ɛyere ne mma hɔ because abusua no deɛ ɛyɛ ana normally nsim but sɛ wohwɛ Wobɔ ɔbrɛ yie na ho ebi sɛdeɛ mama so ka no ɛno nso yɛ point. Ɔwɔ maame nom ebi a wɔfa bi koraa na ɛboa no mmerɛ bi ne adeɛ you know nti saa nneɛma no nyinaa yɛhwɛ nti nipa no sɛ woyɛ wo la bi a sɛ wopɛ sɛ wode obi din hyɛ mu a ɛyɛ wo wopɛ sɛ me me papa ofiri mu no ɔhyehyɛɛ ne n'akyi kama. Ɔkyerɛɛ deɛ yɛmfa no biribiara nti na obiara yɛ okay. Wo ne obi nkɔ nkɔdwe manso. Ɛno na yɛka na ɔnyɛ sɛ nnipa deɛ daa sɛ bo abɛwu nti ewuo no deɛ woyɛ da wotwe mu ne kɔyɛ pɛ wobɛwu. Menim obi a menim obi a bɛrima no koraa de agyapadeɛ no nyinaa ma ne yere no nso ɔse daabi mɛma m'ase bi. Ɔbaa no afiri m'akoma woka sɛ mɛma m'ase bi mede wei bɛma m'ase mede wei bɛma me kunu ɔfa ase woyɛ nipa bɔne. Wo saa de ayi gyɛnse akɔ akɔto funu so. Hwɛ adeɛ wei a wɔbɛyɛ yi obi kɔ bɛka sɛ bɛrima no wo na akum no. Bɛrima a wɔne wo wo kunu maame wo ne ne yɛ aka wo kunu maame nti na yɛn mma kɔwale a mo ne yɛ mo yɛ o. Sɛ wɔnhwɛ yi wakɔtɔ sebɔ bi anum. Ɛyɛ no kora meka no wɔnhwɛ yi wakɔtɔ sebɔ bi anum awo ɔya wobɛtete wo ba na ɔbaa bi agye na bɔ so. Na watetew ne wo ba ntam ne mpene. Nti yɛ mma ne kɔ awale a mo mmea mo mpa ne yɛ ne yie. Ɛna wayɛ ne ho adeɛ ɛna wahyɛ me kawa mmienu. Eti yɛ nyɛ nipa na wo no. Ɔhema wo ma me nkasa yi o. Ɛna mba yɛ nyina me nkasa yi. Ɔhema yɛhwɛ adeɛ bi wɔ ha. Sɛ ɔbɛrima eh ne yere bɛtumi ne ne maame ayɛ aka ɛne ne nuanom ayɛ aka na yɛ bɛrima na. Yeah. Tie. Mmarima bebree na akɔ awade a na wɔn apo wɔn abusua. Yɛbi adeɛ bi wɔ hɔ o. Adesua kɛseɛ paa na ɛda hɔ no o. Bɛrɛ wɔn yɛ abɛhwɛ deɛ ɛkɔɔ so no atiatia akeka nsɛm bi bɛt na adesua yɛ dɛ ɛwɔ mu. Me ne ti wei me nwale ma me yere ntumi ne me maame nyɛ aka just even seconds. Ɛnsi wobɛkɔ ma maame atena hɔ. Ɛna me ma that chance no. If you respect me, you respect my mother mm-hmm. and my family. Mm-hmm. Sɛ bɛrima no pene so sɛ nkɔ so saa deɛ ɛnna ne yɛde sobɔ no bɔ funu no. Mm. Wɔtɔn dadaada na ne maame ne ne papa ne ne yere ne nyɛ dɛ ɛnkasa. Thank you. Ɔyɛ hɛhɛ. Ɛma nso ɛbɛyɛ adwene yɛ deɛ obi tumi ka kyerɛ sɛ ne maame yɛ bɛyifoɔ. Wo wɔ ba no tumi sɔre ka sɛ me deɛ wo maame yɛ bɛyifoɔ. Na wo a wale ne wo sɛ maame yɛ bɛyifoɔ. Ɛnfa ɛ bɛrima no ntumi a na wɔ ba no wonyimi. Big mama. Bɛrima no ntumi a na wɔ ba no wonyimi. Akɔsɔ wa yɛ hunu sɛ. Akɔsɔ wɔ nua da le. Akɔsɔ mi nkasa yi o. Hwɛ akɔsɔ tie akɔsɔ tie akɔsɔ tie. Bɛrima no ntumi a na wɔ adeɛ bi. Yɛ hwɛ adeɛ bi. Ɛ mɛ sɛ yɛ hwɛ adeɛ bi wɔ ha. Tie. Bɛrima no wahu you are the leader of the family wote ma sɛ na leader wɔ house no yɛ ɔbaa eti sɛ woyɛ leader oh woyɛ leader na wote hɔ ma saa nneɛma wei wo maame o wote ma sɛ yɛbi sɛ adeɛ bi wɔ ha. sɛ there there are instances bi wɔ hɔ nom a ɛnyɛ ɔbɛrima no fault o. ma me ba o de ma me nkɔ ma japadeɛ no so na ɛhɔ kasa deɛ ɛkɔ a ɛbɛkyɛ because adeɛ ntumi nsi. Ɛwɔ bɛɛma a ɔyɛ responsible abrabɔ mu no, esi wɔ bɛɛma bi a mehunu sɛ ɔnyɛ responsible. Mm. Me me nua koraa me yere ntumi ne ne nyɛ aka. Me nua. Ɔmo na me ne di agorɔ. Wo nua nso ne wo yere yɛ aka. Wo bɛ kɔ na me nua n'atena because wo wo ni ogya nea ɔbɛdwane. Me kɔ kɔ didi me nua hɔ. Saa. Ai me nua no na ebi sua deɛ. Me patɔ ti wie mpatɔ wo kɔ wa sɔ. Me yɛ ma sɔ me yɛ me sɔ. For better for worse. Me ma me sua deɛ. For better for worse. For better. Ɛyɛ wo yere. For killing. Ɛna yɛ killing. Tie. Me ma busua. Ah, wo nam na. mɔdi agorɔ, maame a wɔma me nufoɔ no, papa a wɔtua me school fees, me nua a ɔde me ahyɛ akyire, na wo atopa nti mempaa no. Na deɛ No! deɛ ɔyere bɛyɛ wo maame Enti bɛtumi ayɛ yɛyɛ Deɛ ɔyere bɛyɛ wo Wumi sɛ nkɔkɔ na wo yɛnkyɛ yɛn nan bɛyɛ deɛ. Deɛ ɔyere bɛtumi ayɛ wo maame bɛtumi. Atopa no bebree wɔ abɔnten, atopa no bebree wɔ abɔnten. Saa na woka. Yɛhwɛ adeɛ bi wɔ ha. Wow. Agyapadeɛ no wahu agyapadeɛ no ɛwɔ na ɔbaa no ɛsi so yie sei no sɛ mepatɔ yɛde ba bishop hwɛ akwadaa university. Deɛ wɔdɔ bɛyɛ me no menyɛ. Ɛna nneɛma no nkyɛ yie. Maame bɛyɛ. Mom deɛ deɛ me me maame ne me nua no yɛ ma me ntumi nyɛ kɔta. Ɔno ɔba na awadeɛ obɛtumi akɔ. Ɔbaa bi no ba na awadeɛ obɛtumi akɔ. Adopɛ kɔ no nyɛ ne di nkura mpo. Wote ma se mabusua deɛ they are still pending. Ɔmo wɔ hɔ mabɔ dam koraa mabusuafoɔ bɛfa me. Me ahokyerɛ bɔ mo dwane mo yɛ adeɛ bi ye. Yɛhwɛ. Agyapadeɛ no ohu ɔbaa no kunani no ne nneɛma bi na wahu no yie yie ya ana ɔde abufuo hyɛ aseɛ sɛ ne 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 kunu nuanom baa no so no mhm. ɔkɔɔ court ɛsɛ nkɔhunu sɛ ne kunu nuanom aba mpanimfoɔ bi yɛ dɛ nti ne nua no nto ɔmo so na me me wobɛ nsuo wa na ɔte sɛ kɔtɔ yɛ dɛ ɛbɔ wa ne ɔkɔkekɔ ɔmo nyinaa no na ɔhunu sɛ abusua no nyinaa na ayɛ wa ndeɛ a na afei ɔwɔ decision bi yɛ dɛ hwɛ hwɛ ɔte ma sɛ hwɛ ansa na na wanyɛ ne saa yɛn na mi ehunu sɛ sɛbi ɔne ne kunu te wɔ ne wafa ne kunu no so oh yes tie sɛ ɔbaa bɛyɛ koko ne nyi a mmerɛ mu ɔbaa no ɔbrɛ mu ne kunu wɔde ne leadership no ato fam ana ɔmo ɔbaa no ayɛ sei hwɛ sɛ wohwɛ maame yɛ a na ɔte ha yi a ɔnyɛ pretender. Nka maame no kɔ de nka ɔne wo yɛ fine. Nti nka biribi kye wo so akɔ saa maame yi hɔ. Me deɛ ɛha me kakra ne saa adɛn na wase wuyɛ na wɔtwe yɛ na akɔbisa ni kani. Wanyɛ saa sɛ ɔtwe kani wanyɛ sa ɔtwe ɔtwa maame yi ɔdɔ mo koraa na ohun sɛ ne posta bɔ wei maame yi wohwɛ ne nneɛma wɔ ɔwɔ ne biribi deɛ o ɔwɔ ne kani kani kɔ sika sɛ na ɛde ba dabi ɛna ɛho wɔ biribi deɛ ɔfɛ ne kani kani ma no ɔnfa ma no ɔnfa ma no nnɛ no obi awu ase awu mo bɛsɛn no. Mo ba sei no, ne kunu na ɛwo no, ɔne ne kunu na ɛyɛ nikanika, ɔne ne kunu na ɛyɛ barbing shop, ɔne ne kunu na ɛyɛ cement, ɔne ne kunu na ɛtɔ, na wobisa sɛ, Kia Bongo 200 million, ah, Akosua, ɛnna kaa na ɛwo ne mu no nyɛ bi nia, Kia Bongo 1.150 million, Kia Bongo ndi asɛn, Kia Bongo, na matɔ Mazda bi sɛsi a, ɔna sɛ bobɔ no fo, kaa, kaa na ɛyɛ abusuafo bɛfa akɔ, akɔ nsu kaa no, abusuafo kyɛ, Kia Bongo, Order in court. Order. Pacho mo hwɛ Kia Bongo na mo fa nto so nkyerɛ evangelist. Kia Bongo. Maame nkɔ ahoma ne so. Mɛkɔ ahoma ne so sisi a. Nkɔla ne kɔ sukuu ne yɛ busuafoɔ papa nka mbɛ bisa sɛ mama na no ɔmo te fie. Ɔde Ɛsɛ sɛ mo sɛ mo nkwadaa no te fie mo mu sɛ he mo ma ɔkɔ ntɔkwa ho sɛ nyanse na ɔde too ne kunu funu no so no ɔde too so kɔ ne nkɔ sɛ ne maame abrɛ asɛm no wie yɛyɛ nti maame abrɛ gu kwa. Abrɛ gu sɛ tam. Afei yɛnkɔ ahoma no so na mentie wo nso sɛdeɛ ha mahwɛ yie wei to ne nsa wei to ne nsa no mobɔ tv no a pakyɛ wei sɛ mobɛkɔ gm office na mo ne no akɔka okay ma menyɛ birthday wei mfiri mu na afei yɛnkɔ ahoma no so mepɛ sɛ mefa kɔɔ so paa birthday wei ɛnkɔ ɛmfa ma Madam Esther Ɔfɛ Ɔpɔn Madam Esther Ɔfɛ Ɔpɔn ɔyɛ principal cube ɛɛ hmm awurade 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 hmm ɔyɛ principal procurement officer Fair Wages and Salaries Commission Madam yɛ ma happy happy blessed birthday Nyankopɔn ɔnhyira wo paa na ɔnyɛ wo kɛseɛ ɛmfa ɛma yɛn ɛɛ saa nso na Agye Amoro ɛnɛ nso yɛ Agye Amoro birthday happy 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 blessed birthday ɛnkɔ ɛma wo Lady Martha Awua Lady Martha Awua Mankasim Area Superintendent wei ɛfiri Pastor Richard Nyama Boadi hɔ wɔse ɔwohye Lady Martha Awua Happy happy blessed birthday Nyankopɔn nhyira mo nyinaa alright yɛnkɔ ahoma no so pepa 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 na yɛnkɔ memfa nea odi kan hello. Hello mama. Mede fo wo din baabi afrɛ afiri. Ɔfa ɔfa mpatwa yɛnkɔ a. Asante bɛkwae asan so fɛ ase assemblyman no way bɛkwae lotto agent tio papa ɔne adwumayɛfoɔ ana bj headmaster ne. Eh, Mr. James, SDA Secondary School, Asante Bɛkwae. Mama, ɔbaa no, megye di sɛ ɔba no, nsusu ho ankyerɛ n'abusuafoɔ. Sɛ ɔba no susu ho kyerɛ n'abusuapɛn sɛ n'abusuafoɔ paa a, ɛka mi ni sɛ obi bɛka akyerɛ no sɛ ɔmmra. Ɔbaa a wo ne bɛrima to a bɛrima no awu, wode asɛm no akɔ kɔɔt, wafa no kaa mmienu, wafa ne dan, na nikanika baako a aka no a, na abusua no nyɛ dɛn? Nikanika baako a aka no a, ɔno wɔ firi abusua, maame na ɛwo ɔba no. Hwɛ sɛ w'ase da mpam koraa, ɛho nhia wo, yɛayɛ w'ase awie. Wonnwene no ho ma wɔyɛ akɔ. Anikanika na woba abɛgyeɛ. Nikanika no, ɛyɛ wo dɛn? Mmaa no bi ani pira adeɛ papapapapapapapa ma wo nka ha no wɔyɛ bɔmbo paa saa woman no. Nokorɛ na meka no, sɛ ɔbaa wo hwɛ deɛ, agyapadeɛ nyinaa wafa. Adɛn? Sɛ wei nyinaa akyi no, yɛnsan mfa nikanika, yɛmfa mma no nnɛ mfa mma no akyina. Ok yɛmfa ma no ampa eh, mese woba so a ntiantiantiam na wo nua bi so aba so bi na yɛkɔ yɛntwa asuo nkɔ aburokyire hello. Ya hallo. Agya Bright. Hey, ɔhema aberewa mpakyɛ na ho te sɛ. Nyankopɔn adom papa na wo nso ɛ. Awo Yesu adom nso me ho yɛ paa mekyea big mama ɛnɛ big mama ne wɔ shiti papa. Dze. Na mekyea yɛ no lady lady white nso. Na bushop nso mekyia bushop. Ɛm sɛ ɛna asɛm yi wɔ mu deɛ me asɛm sei deɛ m sɛ me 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 nti bi mpɛ ne nsɛm da. Ɛm sɛ ɛɛ sɛ bɛrima mo sɛ deɛ bushop ka me ne ne yɛ adwene sɛ bɛrima wo ware na sɛ ɔhwɛ ma wo yere ne wo maame yɛ aka a na wo bɛrima no wonyɛ good leader. Deɛ nti na ɔsɛ metena hɔ hwɛ sɛ me yere ne me maame ɛyɛ aka ɛnyɛ papa ɔho. Na me deɛ me ɔbaa no adeɛ baako a me ɔbaa ɔbaa no adeɛ baako a ne ho yɛ me nwanwa ne sɛ watɔn car wei wɔsi 150 watɔn wei 200 nti saa nti wo deɛ fa mfa sɛ 150 no koraa hwɛ akwaraa no yadeɛ naka nti 200 no wantumi amfa nhyɛ dwa bi mu a ɛbɛtumi ama wo income kakra a wobɛtumi de ahwɛ mmɔfra no. Me ɔbaa no adeɛ a ɔyɛ no medwene ho a mente aseɛ na me mmom deɛ me me sɔpɔto sɛ nika nika no deɛ sɛ maame no ɔbɛrima no maame no te ase na na bɛrima no maame de hwɛ ne ho a sɛ maame no afiri mu deɛ a ɛwɔ sɛ nika nika no ɔmo de ma ɔbaa no ɔde hwɛ nkoraa no baa nyɛ sɛ ɔma wase no awu da hɔ a na awɔtwe ni ɛna afa telefon wontumi deɛ ɔma ɛwɔ mu sɛ nka ɔmo bɛsew deɛ ɔma amɛsew koraa na na sɛ wate a ɛnyɛ bere no na wofrɛ sɛ nika nika wɔn mfa nika nika no ɛhɔ no deɛ ɔbaa no deɛ no deɛ ntwa yie baa me deɛ me susu sɛ bɛrima na ntoto ne nneɛma yie baa nika nika no deɛ nkoraa wɔ mu no nko ara deɛ a ɛno nso de nkam kakra bɛba no ɔde ahwɛ mmɔfra no ɔmfa hwɛ ɔbaa no ɔbaa no na ɛwɔ sɛ mo mo ntu no fo saa subaa no ɛnyɛ megyiwe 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 no sɛ bɛrima no sɛ ɔtoto ne nneɛma yie anka wei nyinaa ma ɔhemaa berewa Nyame nhyira mo paa wai me nsa aba ha no. Yɛda ase paa yɛmmra fam ha na yɛmfa hello. Hello. Medɔfo mpakyɛ wo din baabi afrɛ firi. Good afternoon. Afternoon. Hi ma. Papa. Bɛn O papa mpakyɛ yɛ tie o. Sɛ nyame ayi ɔbaa no ne berefo papapapapapapa. Because bɛrima no sɛ sɛ bi o yɛbɔ ɔbra kakra. Wɔtumi sisi mmienu ama ne maame te baako mu. Woso ne ne te baako mu. Wɔwɔ cars mmienu. Wɔsan ɔba bin shop. Ɛsan wɔ cement shop. Ne nyinaa san ne nyinaa dede ho. Nti kɛɛ sɛ na ɛna ne nyinaa na wɔde tumi kan no kɛɛ nka ɔkɔ baako mpo ɛna nka ɔde yɛ baako bi mpo sɛ nka nipa no bi a. Nti sɛ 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 bɛrima no sɛ na nka ne ma mo bra na nka mo hwii koraa mpo a ana nka nka tumi ka bɛyɛ nti ne bɛrima no waboa wo ana bɛrima so deɛ wokɔɔ no ma sɛ bi wo ne ɔbaa bɔ bra sɛ kɔba sɛ ɔbaa no wo maame nka ebi a wokɔ mpo no wobɛtumi asiesie ba na ɔnam suma sɛ ɛne mu bi awu ne nti mɛ mɛ bɛrima no sɛ ebi a ɔne ɔbaa obi ne ɔne maame ne metuo no bi me maame ba no ɛyɛ ne ago bi ɔne ɔne maame nti no ɔbaa no ɔnti wo paa na ne kɔmpa no deɛ ne sɛ ne ne na momfa maame mode ne kani kan ka no ho na yɛ sɛ aniberefoɔ ɔmfa ne kani kan ma no ade. Okay, uh, yɛmfa foforɔ hello bra bra yɛmfa ha yɛmfa ha ya hello oh kafra ɛna yɛntwa asuo nkɔ soro hello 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 yes medɔfo mpakyɛ wo din ne baabi afrɛ yɛ firi. Ah, mepakyɛ yɛfrɛ me Afia Little. Oh, okay, Afia. Afia yɛtie o. Yo, maame meda mo ase ne adwuma pa a mobɔ. Yɛtie mo adwuma no paa, nea moyɛ no Nyame nkɔ so nhyira mo. Deɛ evangelist ɛka no, ɛyɛ nokorɛ. Anwonafoɔ mmarima no bebree, mo adaworoma, me nso meyɛ anwonani baa. Yɛn nuanom anwonafoɔ mmarima no bebree no de anidie no ma wɔn yerenom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔyɛ agyapadeɛ a wɔn mma nti wɔware ɛɛ wɔyɛ agyapadeɛ ma wɔn mma. Anwonafoɔ ɛwɔ ɛ wɔwo a wɔn mma yɛ barima no dea. Nti agyapadeɛ biara yɛ mmɔfra no dea. Because of that no nti, ɛna abusuafoɔ no nso so no ɛpɛ sɛ wɔgye agyapadeɛ no. Ɛna yɛn nuabaa no nso so nte aseɛ. But asɛ bɛrima no abusua no mu no, wɔn nnɔɔso no nti no, abusua no gya biribiara ma ɔbaa no. Wɔn ate aseɛ sɛ abɔfra ebi a bɛrima ne maame deɛ ɛne ɛmpɛ machine yi ma no ɔmfa ndidi. So yɛn nuabaa yi asan aba sɛ ɔregye machine no. Ɛno na ama sisi a yɛn nyinaa yɛagye ato mu sɛ yɛn nuabaa n'ani bere adeɛ. Wadaroma, even though sɛ wɔde injunction no kɔto ne kunu awareɛ ne ne wuo no so ne ade, but yɛn nuabaa no ne kasa yɛ mu du baabi no, yɛhu sɛ wayɛ adeɛ, wabɔ ne ho mmɔden bi. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase eh, yɛmfa yɛmfa fam ha eh, hello. Me wɔ fasie yi. Wɔfei. Me wɔ fasie yi. Wɔfei. Ma ooo. Wo wo fa ɛgya pɔ prɔfin wa mo highways asomdwe ka wate. Me a me wɔ fasie ako akosɛ pokuya adaleɛ ada ni wo Amerika mɛnfi asante akyema ko kyɛw paa. Amazing case on bucket nso akɔ bra mo sɛ mo kyɛ wate. Na mo fasie. Ah yɛn nua bɛn ɔyɛ ayɛ fɔkin ɔyɛ ayɛ fɔkin ah ɛdeɛ na wogye ne wiaseɛ hwɛ nneɛma nyinaa busua ɛde ama wɔ wɔfa sɛ obi afiri mu okunu afiri mu pesos kora wɔanya pesos kora wɔanya hwɛ agyapadeɛ a wɔanya babin shop nyinaa wɔanya wɔanya kaa kaa mmienu wɔanya fie wode ba wode bi ma ahan ɛdeɛ bie paa na ɛdeɛ na ɛde bereberɛ na n'adwene mu ha. Wo sɛ nka maame anaase wuie na wo ne wɔn ase kora nka nka wo pɛ abusua wo kɔ abusua na mo kɔ dwatɔ a sɛ mo ne maase kora no mene nyɛ fine ɛdi maase firi mene nkɔsia na wo kɔ dɛfam a na wo sɛ yɛ yɛ apam na ɔsɛ kɔ bie mu ne nyinaa wo nyɛ wɔahyɛ wu na awɔtwe ɛnyɛ wɔ niwu wo bɛpɛ ɛyi nikanika wo pɛ bus bus na wo pɛ. Ɔfa ɛyɛ na sɛdeɛ wɔasi ayi ti deɛ ano ɔden ɛɛ yɛmfa bɛɛ mmienu bi nsɔ so na yɛnkɔ ɛɛ hello. Yay! Asomdwe nka wo na nka Evangelist Jack, Mama Didi, ɛne Mama Gold sɛ ibibram. Nka wo nso paa. Ah, maso dodo. Na ɔba me mma fie, me bi so hwɛ Facebook. Na na so mo ayɛ fɛ papapapapapapa. Na last week, India kɛ gbɔ baba tɛ ne tɛ bɔbɔ bi kan sɛ ɔdwuma wura ntoma kɛseɛ. Bɛbɛ ata kɛseɛ na Nigeria aba anaasɛ mae. Ankyɛ biara ɛbɛba abɛduru. Oh, ɛmaa yɛ aka na ɛbɛbɔ obi bɛku deɛ. Yɛka obɛduru, sɛ ɔmo deɛ bɛduru ɛdɛ. Ɔtoma kɛseɛ, kò yɛ adwuma. Ɔsɛ na ma mi nkyɛn Royal Hadi Royal Hotel. Hadi Royal Hotel ɛwɔ kyerɛ. Sɛ mmea bi kɔ brada no obi ato hɔ ne ne nkura no a, ɛnɛ nkura sɛ nkura. Ɔwɔ me hwɛ sɛ nka de kyerɛ maame a maame kurani a ɔde n'asɛm aba. Ɛm sɛ akadeɛ no ma mo de dwuma ne nyinaa no sɛ nka so mmom a sɛdeɛ na ewu wɔ kurom a wɔnya taxi baako pɛ ɛde bɔ bra wɔ kurom a ɛwɔ mu sɛ nkura gu yɛma bongo kaa baako yɛma mfie sɛdeɛ nyɛ adeɛ sɛ ma taxi ɛyi kaa baako wokɔ yɛ kɔsoso kɔ ba yɛ abɛka kyerɛ sɛ membrɛ kɛkɛ Ne nyinaa fi wo nsa, cement shop nso a, ɛfi wo nsa. Enti ɛnyɛ ɔdɛn? Dabi, akwadaa no wɔ w'afuw mu no, nyɛ obi na ɛwoo no. Ɛnyɛ obi na ɛwoo no. Ɔbɛkɔ mu a, wobɛkɔ na aberanteɛ bi na maame akonnwa so, ɔsɛ ne sika nan so, ɛna ɔwoso no ara na ɛgya sika yi, ɔde bɔ nkwanten wade ama no. Deɛ ɛbɛsɛ sɛ ma obi na ɛwoo abɔfra no nso, ɛno ma ɔde ama maame no. Na wo saa di bɛn yi, dikadika yi ma no, ɔpɛ sɛ akɔ akɔhye no. Ayɛ yie, obi na ɛwoo mmarima, obi na ɛwoo mmarima nso. Alright, yɛn nso yɛda ase ɛɛ yana hmm mesrɛ mo kɔɔ no wofrɛ yɛ ne die mu sɛ bɛyɛ bɛtumi afa amafoɔ gyina akyiri ahoma no kyɛ sɛ so ayɛ hyehyeehye nanso berɛ no nti wokyerɛ w'adwene tia wɔ mu na wo nua bi so atumi aba so na yɛkɔ big mama baabi a wogyina na wogyina baabi a megyina na mepɛ bi koraa kanka bi aka ho. Wogyina he? Deɛ megyina na megyina. Bɛrima no obi na ɛwoo no. Sɛ ɛyɛ amammerɛ, sɛ ɛyɛ anwona, sɛ ɛyɛ deɛ no, wankasa hunu sɛ ah na deɛ ɛyɛ wɔn a wɔte saa no wonim ne nua bɛrima ɛna ne yere yɛ saa nka ɔkɔtwe manso. Kɔbɛsa atwe ne nua bɛrima ne deɛ no ho manso. Momma yɛnyini Nyame anim na yɛnyɛ adeɛ bi o. Deɛ wiase no yɛmfa nkɔ baabi a. Bebrebe yi, drug store, ɛsɛ deɛn? Sport, baba, eh, cement store, yɛama wo fie. Ah, ne nti wo wo cars mmienu. Nkwadaa no wɔn yɛ 200 kɔ nti nka wontumi nyɛ adwuma nhwɛ wɔn. Nikanika no. Nikanika sɛn kɔ na ɛde ba. Ɔpɛ. Woyɛ nipa bɔne. Yo. Ɔhema. Baabi a wogyina na wogyina. Ɔyɛ agu me client n'anim ase. Ɔ client bɛn? Maame no kunani no. Ɔyɛ me client. Ɔyɛ wo dɛ? Ɔyɛ me client. Adeɛ baako ne sɛ, maame no ɔnkaa sɛ ne obi na woo no. Mete baabi a wogyina na wogyina. Ɛhɔ ara na gyina. Sɛ yɛmfa nikanika no ma no. Nikanika no yɛ ne dea. Ti yɛmfa ma no. Yɛde nikanika no ma no wie na ɛhye wie a, yɛsan bɛka fie no ho asɛm. Pɛtransa deɛ no. Yɛsan bɛka ho asɛm. Na ne maame din da so. Na ɔde sɛ nikanika no ɔgye ase. Hey, ewiase, amammerɛ ne amanneɛ bi yɛ shege o. Na saa menni mu da sɛ anwonafoɔ, sɛ woware anwonani na sɛ barima yi firi mu a, asew tumi ba bɛdware wo de wo kɔ dan mu kɔsiesie wo bɔ ɔtam nyinaa, menni mu da, meyi nnɛ. Ɛnyɛ nnɛ anka mentee bi koraa da. Ee, wei deɛ mede ato me kotokuo mu. Wei deɛ menyɛ sure sɛ mɛwale anwonani. Ee, na adɛn nti na m'ase reba, ee, ɛreba abɛhyɛ m'adagya mu? Kyerɛ sɛ, ɛmfa wɔn ho koraa sɛ woafa afuru anaasɛ womfa afuru. Ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛda hɔnom nti, woyɛ dɛn a ɛbɛyɛ ama wo. Dɛ mentumi o, dɛ menwale ahonani. Boy, mm, abɛhwɛ m'adagya mu. Adeɛ a ɛyɛ secret, obiara yɛ, ɛde ne deɛ tetɛ no, na asew na wabɛgyina me na wohwɛ m'adagya mu. Dɛ mentumi, ɛhɛ, ɛmma kwan, ɛnneɛ ahwɛ koraa me ne wo bɛko. Ntete ntontan, obiara ntena ne baabi, anaa abusua meboa? Megye di sɛ m'adwene no, ɛno ara bi na wo nso woafa. Womfaeɛ na sɛ wobɛtumi agyina a, mensiw kwan. Wei ɛnyɛ sɛ meresɛe obiara amammerɛ ne n'amanneɛ. Me m'adwene na meka. Nti, wo ɛ ɛ ɛdipɛnde wɔ wo ara wo so sɛ wopɛ o sɛ wompɛ o, ɛno deɛ obiara ntumi nyɛ dɛ ɛndecide. Ɔdɔ wɔ akoma mu. Abusuafoɔ, adwenkyerɛ no fa bra, fa bɛka me deɛ ho. Ma menhu w'adwenkyerɛ no wɔ comment section hɔ nom. Mma wo werɛ mfi sɛ wobɛ like na wa share na wa subscribe de ama me. Moante me nka biom a dasɛ nanso yɛbɛsan so ahyia. Abusua, Have you ever makra. tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.